ena nwre ye mo bibia akwa ba kwan sonko so minim se ene eyo ngonwa wani age na achen so pa hey TV nani da come on. That is the Righteous Television #1 channel that you can count off. And then you may anyway share okasafidie so a ensem de ensem pa na ye de baba bedan wo na de be mu akoma ato yam na onsa e baba beka odinfo mohwe nanim hu bia pe ne ho nsem bia pe so hu ne ekoso awie ebremu ane enche obeba ka akoma to yam na enanwei ne nyina ne se ensem obeboa ama o Kristo sum awie yo no ene e bo akire dia ma pa men sebre men kasa bebre na de meka akire nyina ne se akoma to na afei shade ba konso ye kasa Righteous TV a no wate ase prako pese hanom e your gateway to heaven no we say ampa the righteous city hey na nkwaje sem papa adin semu a adin fo no ye no ebre so ye bre mu erade na ma dom ne humobro so Israel nyankro ahuyamobɔ am ebre so ye nsa atobi so na ene wakoma beto yem ne be yo de pa min kasa nsa ebre no ene anwrei enche odifo bebe fie hey odifo ben na maka latus when na make na asemi entime bodi kese no ma na se wahu sampa odifo na TV no so a when say we ebrem we ankasa ena nia Israel nyankopon hye ne hobo no wasoma no se ono emna medi ahia enti kwa koma to yem ena nwurei eyema ho a na yeme fe na yema ni jesem no ahia okasafidi atundi se Righteous Television. Yes, Righteous TV. Yes, the gateway to heaven. Mene ahia ade ba ko na ye ba bedi ho nkomo ni e be ma o Kristo sum se dem kan no asi people amo hu se we emremu ba bia wonam no hey ehu na ampa eso obafie no hu kwan tenene no e de akọ enkwagye mu medin a mejeso e de Mr. Latus ani etsemakuma mu ena nwere nchakra odifo betena ase na nse no odifo beba no wonse ebre bia ni mu ade a mekai obekai a yenya Mose mo breso Mose breso adifo piepie Mose man ho so afi wiase nyina baji twi ehunu no Mose nya school sembi enya nwuma bebrebe bi nanso no boshe sembi yeden eda no ho bre no so ye no odi adwuma Mose yenyina anim na empo ne kasa ho yenim nanso Awurade fa no so ye adwuma bre no odifo elinom bebrebe ne bebobo difo be na anim no won bre so mbe ye o madwuma ye bre so a meme Latus mani fi ye yate difo ba akwa ye school sem akwa ye nguma na genuinely bonika se genuinely na se no kwasem pa wom no ni owura ne de na asem asoma no eno e na aka awie ebrem odofo ahwe me wa wotie me me kanfo e de amaw so de koso ma afidie no ena hai na edaha na da ne da wohwe eye Righteous TV no ben sampa wa ye nhyira pa ene manije na ma hoahoa na esonyamie ni pa sanse Israel dombaruma oni ye di ni yie sanse ni dini ni difo awie ebrem wose onfa no so wonya adwuma no ontwe dom ema na hinie no ene menene ba bedi ahia e wo fidua mu kwa koma to yam na meka ne sei na emede ema hoahoa se me dof menua panyi elder ankasa so e wo hai na ene elder anya asem ketwa ono nso so wa maso na enche obete nene na obehu se ne ampa ensem ni nyina nso obo akire ede amopa elder wo hai medika aka akire enche obeka nsem ni bi na afi ohu de ekọ mame mfa ntumu mawo odifo ameka ye brace 2025 difo betim do nsa si obu aka se wei ene Kristo fa no so eye na adwuma enye obia se ye na ankase difo odifo Benjamin Ajiman meka Ajiman na eche se Ajiman opambo Ajiman okofrobo Ajiman a breimu oba beji wiase Ajiman a nemreimu ono na Kristo de na asem asoma ne se onfoma wiase odifo Benjamin wahwe no TV ahodo so wati no radio ahodo so ene woni ne ba be di ahia one on live programming ubenya akwanya na afi won so watie no na dachi bi nsemi wona se bro so won so rawo mo tie na se mo ntia se a ni wahunu ni nyina nso so na afi watimi ehunu se ampa
ebrei eye bra woni odifo no ankasa e baba behia Israel don berma ye dawase se nemre mu we odifo te se e dia ma wiase na min se bre mamini kan mamini uni ahia yenya interaction kakra yenni nkomo kakra na mi hu se ba bia won so wo hwe me eden efri mami nte onka e wa ahoma no so ba bia obi obetumi afre me na afi ya bonkomo kakra mete onka mani beje minim se wo so wa TV ye mami nte onka 0244 445 929 0244 445 929 bomodi afra mi sesi na ye monkomo kakra na afi ye nhwe senia eho eso etie number no ebio eye 0244 445 929 we de yana mpempi mo radio so a me am ne ma asem radio de o te so abe wo se wabo number no simple na o tie kire na wutie na usampa obi pe enso so se wo kontem ntimi say tune for the last time eye 0244 445 929 bomodin efreme na afei yene eni enkomo sesiei mama nko the other end of the studio na afei me ma menua panyin akwaba elder na me pacho apom ye de yeda nyame ase papa na meji se anwumrei waboa ho papa meji se waboa ho Benjamin that's right and then so bodini view Miro D for Benjamin thank you Miro D for Benjamin ni nyankopon watomti and then so odem kwana cheye thank you elder ene yedi ahia ewo Righteous Television and say Righteous TV na ene anwumrei minim asamba ko mienu a obeka won say minim say expectation wa bonte no so papa domo atie nyamedifo umatie no ene omo ba be hwe no live on television say na obeka wankasa on your own dear minuala to dear meka ne say dear watch Righteous TV CCA you know on kana komanto ne yem waye nhyira pa say nwumrei one dear oyo osoro no oyo asase no oyo muni emenyina na kwa na wasoma no ne tinini na wasoma no ne difo na wayi na maye no ebibi man yeso so aka yi bie no no na miro difo okay ega somam na fe ye nkwa ahoma no so emra abusia mpacho di ba bia kasafu ega so mi dia ne brother prince kasafu he mpacho me kasafu Kenya se adwuma Kenya say okay me pacho me yenti o ena anwumrei Prince hello yes sir me pacho enwe wogwo ho se unu odifo be die hia okasafidie so je otrene ni odifo adwuma Benjamin ondokofo na rebe nyankopon asoma na maye no that's right efidie no ho hye ne okay that's fine koso na ma obuntoyem na fe pensu papa bi si won chan na relax na de ba na anwumre no ebeje nsem all right also bet me join online also 0244 445 929 0244 445 929 bet me join here line also na fe ya toaso ewo ehonum edam pacho no gusu a wo kasa ma ye toaso ansa de na meka ne say the name we watch Righteous TV is a yankopon aye ni nhyira no kwasem if you say a january d for me chemi rodi for Moses me rodi for Isaiah no omon saso yesma won do hwe me anase do hwe Righteous TV santi asem na kan omo no ye den yesma won thank you omo de nsem bi ne bae omo de akwan ne bae aya akwantene ne de janom ebeto fapem no ize nyankopon kwan na kwantene ne no kwantrudu na ekonkwaje mu no eno omo de bae ewie ebire mu so wasoma odifo agyeman Benjamin ono ne yasoma no na asase ne nyamedifo ehia ya na enechi
Okay. Eba som kakra mam na afem kwa homa no somra. Abusia mpacho odi baby akasa free. Hello. Yes madam, mpacho odi baby akasa free mami. I forgot so. Mami mpacho enanwumre why you ready na wabo ho pa se oni odi fo bi dey shi akasa free so. Thank you. Me asem na kan san ka bio na say me mic no na menti ho ni ye ka bio na menti. Okay. Eba mpacho what the okan no? What the okan no? Okay. Obebo play back aguma so na afi me maka akira. What abaya na asem na okan no eye pa go so for ye chiachia mo pa. So number no is 0244 445 929 0244 445-929. Ada pacho anu gusa na akasa mabinti. Na me kan nyina na say. De nani agi a o hwe Righteous TV a nani agi twase nani gie. No kwasem. If you say ye ne asase no sosomafo. Ye ne asase no esosomafo no. Somafo no difo ageman Benjamin. Ye ya soma no. Ye ne no ebedi ahia. No so de woni ni di ahia wunye nyame mu nyansa. Thank you sir. Ma me peki me kola imra. Abusia mpacho odin baby akasa free. Hello. Yes sir. Me mpacho odin baby akasa free. Me kasa free oboase. Ma ne so kakra ma me oboase fo ho te sen anwumre yi. Nyame adom ye ho ye pa na wo so great. Adom na hu ye mo pa Israel nyame ye so e hira ye papa. Me mpacho ma ye ntie wani. Sunday. Yo oboase ina mbai na. Okay. Adansi aminyana. Ma adwene me tiase so. Me ba na yare. Ma na so ye nti ni ye. Video bi. Na me ba na yare. Na obom pa ma na so for ba ko ba sa kwa no bo se asma bi ko akwa no mo de ne ko so to do. Na me ba so free school about yare da na me se me tapo sang so that we de ma me ba. Nti ma me di me sta be ka papa ni wo screen so 3 times am de fan ba ni 3 times. Me yes to aso mi ni. About 6 to 7 and you could feel my banana why they in the ash. Hallelujah. You didn't pick that. Somebody didn't sack up any TV screen so the fan banning 3 times at once. I'm the fan PDR at once. I want Milo, I want Shetikum Banos. What do you say? A TV screen, TV now was all on Sakai. Wow. Me tap on in Iris Hotel now. If we will be for their money, so me in simple training, satanic move and host anymore. But the talent press with TV screening. So once and immediately, me ban what on. Amen. Mommy, one past man. Amen. We need the true man of God. If we brave Israel Yakopo in Amai. Yeah, was someone. Whatever, question about me about a castle way. Oh, she had them. Righteous sitting, and then I mean, Yamadan see a process. You. So a brand of 1 summer or 2 for Yakopo, maybe, but that's right. Whatever, let me be say, Yamia Boquesia, a some way, wait me about a Sunday more Abekam, we are seeing in our activity. Thank you. Yes, pension soon, China, dear. Oh. Yeah, pension be soon, Nadia channel. Tonight, TV, no one's why. God bless you. My young Trasso, now, if they want to submit me a basubi, as 0244 445 929 0244 445 929. But what the number of fee, young Trasso Honum. Many elder Gusso air Trasso Honum, and check. Near Braimu, Christo didn't Musla, a mano. Wajina Maria say, and your better say. Other, Wasumwa, no question. Patrona Casanem Sim Charles. And the American say, Assassino and Comona command to him. Would you fudge my dear? Yet another barber family, son of a canon. Nina is a young coupon. Edward D. Fudgeman, Benjamin, a barber family. Indeed, when I'm meeting for the it was say, and Sanchez say, will be confirmed, say, or the cat, right? TV screen, or TV, Righteous TV, no, or her Righteous TV, no, the son. A car,
onyankopɔn difo agema benjamin anim no na ne mami enu yare o de koto wo so ensenkyene no onyankopɔn bɛfa ne so ne mfonyini so ade bi e wo no ho obefa so ayɛ efise we ni de yasoma no elder saa de ye ya nua yi efrɛ kan ye no won sɛ tete apamda da num so kan twɛ ebisi panyo esi ense sem de me nsaka ne me nya so na taade mu keka akwasem na oba na kan yes ɔsɛ sɛ me de me nsa so na tampa ɔde ne nsa so na taade mu no yɛ na gye nkwa no ka sɛ bibi ensa bi akame ensa bi akame odifo agema benjamin ono ne de yasoma no ono ne de asase pe na hwe no ono ne de ye ka ne ho asem that's right ɛyɛ de gya no nyankopɔn ase sɛ ebre ti sei mu no wayi odifo agema benjamin de na pi na wonam ne so yes ebie tv kɛseɛ sei ma biedi ka akora ma me yɛmfom so ma me nkyia odifo agema benjamin miwura olmai bebi owo bia no miwura mekyia ani die mu ani die so o sa ko fa nchi olmai enumere yi mekyia oba obofra miwura unyankopɔn na mo so na ma me ti sɛ de metie yo miwura da wase ensa saa na me koso akyia me maame ɛyɛ odifo agema benjamin ne ho kani mama beta agema owo me obatampa beta semenhia eno batampa mame enumere yi oba bekiawo minim sɛ mame papa bi minim sɛ wapom bɔkɔ kiawo pa elda mi ntwa no kakra sɛnia wahoahoa mame na wakyia no fɛwsi no ɛka asɛm bi unim nipa unyuma bɛden ebedi wachi yei entina hwɛ wani won sɛ adeɛ bi wɔ hɔ nipa yɛ adeɛ na sɛ ohu sɛ adeɛ wɔyɛ no ɛyɛ ade pa sɛ o kasa krampo na ayɛ den ayɛ wo me maame die esu ne awerɛhoɔ ne ohu sɛ ne onsi nyɛ den ɛnka de ne ban yɛ den me papa die me huna sɛ da me de bɛma wo thank you adro wanim senkeme nhia wo mu ɛda adro wanim enka bɔne afa me no mum okay nanso so wana mo adom so na mo ahumɔbro na mo ahumɔbro so no ame be hia de yasoma no odifo agema benjamin me be hia no wana mo ne yere so aye niema bebre na ama me nti me hia wo na se mesra na ma bom mu ase edi senka me dafom thank you na wo tietia me thank you NOKWARE janokro nipa ya ade a osaye yie odifo agema unso bi kase na ho brase me hunu bi da odifo agema se ne ubeko odifo bi ti se ya obre no ho ase budi pa kasa odi kasa se difo bi wo yeye pen so no se obre no ho ase bu nipa edo nipa a straightforward person we discipline untimi nka nipa ba ko abrabe yi odifo agema benjamin afiri odifo agema benjamin ni dini ene ne honam se papa no menhia no so nipa da won se enye wanwaso unim agema na da no so no agema ebre yi mu nso sadin wei odifo ni a wa den yasoma no odemu surunku thank you na difo dwuma mu odemu surunku all right ega so na femi kwa homa no somra memo obeka ensem ba ko mienu bi ansa abuson pacho odi be bi akasa free hello yes madam me pacho odi be bi akasa free if I told me kasa free e just go fa good me pacho enanwe owo me yentie we me pacho enwumre so ye da Israel tumfo nyankopon ase amen if I told me kasa free e just go fa me pacho twe free TV no ho kakra bia na say lower o TV set no na ye no nto aso ho no if I told you me pacho enwumre so ye da ye rodi fo adman nyankopon ase se ne ye ne bodi asia e wo TV so yes mama kasa ye ti opa da ye ro nyankopon ase ye ni ti ase ani aye nhira me ho to me na nwure be ti al dinse makuma komi yam en sama papa ne kanu e ya ho dwinsam
Thank you. And someone say free a company so. Everybody now for you na my yay. I'm my young yesterday. When I mirror this like my Benjamin, so the white young no. Or my what for ye, or me soon get ya my cry. Wow. I remember never passed one and part, or in a meeting for the quality for. No what for me. If they already have for us, and then you say you be here. You think later on my action here in Uncle Pong. I rather spend him never dressed in you. Amen. You both want to say, oh, again, would be at my era. Yes, then I see peace. I've been watching. I'm rather not to yes, and now what you to bring. Amen. Amen. There was some man no. Adam, what you're in your bay, what's in a casa me? I didn't now pick you free in casa you. Me feeling say, wait, sir, you mean you obey your Kasai? Sir, me tini Kasana, one yakwada. Dabi. Or transfer them no Kasem. Was she D4 pain? Was she also 4 pain? Banana on Samaria ni ban. One day and I didn't quite use Christ share was a Subrano. So, Mamma, I'm one of my. I was some patch baby a casa free. Hello? Yes, sir. Me patch baby a casa free. Me patch your friend, Amankwa. Make us a free, Kuchi in Cranson. Okay, I'm a compacho, my auntie when you As I see today. As I see today, me who would defobia or to say would defy my Benjamin. Now go for defo we say no. And Kabaya Kwan Kagana, and the meet my country and Kagana, you know, Pia and Quasera be Pia Amraho. Okay, no meet him Quagisem. Because I'm Quagisem we say no. Ye non pension be by. Ye pensu de be no afine biaba. Indicate Kamen Quadia and Casa see so dear. Every year, Uncle Pia until defy my Benjamin. San say, or no, I ask Sumano. Papa no Numa. And then ask them, and then I know myself, and they didn't want to dance you. Numa, Nenuma, and they didn't want to dance you. Okay, Minia, Yami on shroud. Adam Pachonos, what did you also come? Nasam is encabit me and Quasiada. Obi Aman and Yaday, Emra, Righteous City. Na minim say we no me bro for back am taka we in Kobios. They say entertain kakra. Elder so far me na wonu gusu na wo ka bibi kakra. Ba ni nyina nsa na obeka no. Ma me nsan for free ni we so ansa na wasa so mo no. Abusu odi baby akasa free. Hello. Mpacho online so odi baby akasa free. Ma me mpacho ma twoho kakra na ye no ni nkomo odi baby akasa free. Hello. Mama, what line or so? Udi ni baby akasa free. Hello. Okay, on Timinka, Obekon was sign ababi. Obaso an FA, TV no, on my volume 9 day aquaform, and FBBia, I come out Timinka off on us yepa. Well, yeah, it was so. Shannon Sumami, and then Ray, I saw also any Israel Yankupo Mobromu, and then ordinary for ever the Kayensa, or Righteous Television, na Kwakumato or Yempa, Sunset near Wasumano. And then we no face a V. We don't say I'm part Wakuma Swede at Oyem. Well, enter ever sakon once in a fee, ya to also every a honum. Okay. Mipacho, would you be a casa free? Yes, Mipacho, would be a casa free. Good evening. Good evening, mommy. Hello. Mipacho, didn't be a casa free. Mipacho, a family mamata. Mata casa free. Good. Mammy, ain't you way? Pacho mamata, make a from a cum. Mamma, ain't you? Me pacho me mami ata me ka se fra me kom. Okay, mama makanda obaso na fe TV no o ma no akofom ne ne ato aso e wo ho pa obaso ma TV no enkofom ne ntimi no eni enkomo ni nyina nso ma volume no akofom. Well, yen hwe se obi wo line so na fe ne no ento aso e wo ho. Okay, so obi anya e ma so e da mpacho so mam na fe ento aso. Menu ade me kan say odi fajama de nsem o mu keke nyina ye no kro. Okay, I think say obi aba homa no so ye ne ento aso. Abuso di baby akasa free. Me pacho ma one so kakra ma me ne no ento aso di baby akasa free. Hello, too bad. I'm say omoa no ho ewo e ho no ntino ye hwe kwan say oba so na e form radio no ana say TV no
akofo me atimi no adi enkomo pa ora ma munya ne saa man na afi enko eyie elda quick one afi yenhwe enche na nyamedifo eba obi anhwe onyankopɔn difo de wasoma ne difo agema benjamin enumere obi anhwe nanim ono na wutie na wo wutie na numu asɛm a wutie ne se ya na wani agina soro. Hello. Okay, say minu abana balai so. Good evening. Yes, good evening. Hello. Mami, uni ma TV set na TV no dum volume no kra na fe oni me enkasa beti me nka no mre ma pa. Me pa cho di baby akasa free. Me pa cho fra me ma me aka me ka sa fra makom. Mami yentie wanwe. Me pa cho yo. Me pa cho me ka sa fra makom. Pato yero di kwati ma nya nkupon die meni ni die achia na tie okura nsem ya suma no ya nkupon de na asem pa na suma na nsem a tete odwene ho a onti ase nsem a ya nkupon de asuma papa no nti me ba ne na ase no ama me shiro bone se me ni obi sia na o ya die na ye bone a na me yam kwa se me mani papa no ba na me ma era na se na me top fresh na me ti bone ya bone bia me pebia ba me ba papa na ase no fan se ACS bone atiti mani so a me ntimi nya bone bia ma ke da ye rodi kwa de menya nkopon papa na asuma no ye tini ni o ye no kwafo danko won tini a o se ye nhwene ne ensua no ya me de ne ho ma ma ni ntimi hu bone a na me ye ntisi me na me duro ti say na ba eni ye ti say de ye rati no sa na me so mete ama me jai bone a me ntimi nya bone a ye ra nyankopon wasoma no nyankopon nya ni kese o ma ne hunhum o de duma janum edi kanfo no ma ne nya mo ho apem o ra nyankwada ya ne amanyina ya ye ready ye betie o osoro kasa nya me na mo so de ba no nyankwada yura bye bye Joe nyame onshop elda minu abai ama asem no agemi nsem wo o se nyame difo asem o se odifo aba no ebi ene won na sesei ohun bone kro ye den suru ene so obi kwa so ohun bone anu ohia no eda mama for freni na fe yensan emra ni di mu ampa che odi baby akasa free ampa online so odi baby akasa free. Good evening odi baby akasa free abusia. Hello. Yes sir ampa che odi baby akasa free. Me kasa fi Asante Mampo. Mpacho, good evening. Yes, sir. Asante Mampo for me until me. Mpacho, you me Christopher. Chris, me until. Nene nyumre de nene ya ho se ye bi yakume mu na ye twen ye na ye papa odifo agima Benjamin. Nene nyumre de oma ya krado yebeti ewiye nsempa yede bebo yebra na yeso yanamo etutuye inti onyamisha no me friend the nation prophet cause ewiye braid thank you ono na onyakopon ede asoma no inti eja oma ya krado yeti de eja no de asoma on ewiye braid ya krado onyamisha no. Bye bye. God bless you. Me and Yami on shop. Ever ene mani anje papa. Nia ebi mo praise so mo behu. Omo hwehwe so mo benya. Na on sanka no. Ye bre so. Adom ne humo bro so. Kwasempa no waka no. On say ebi mo praise nka mo behia odifo agema Benjamin. Yes. De yasoma no. Yes, ebre bim. Ebi no pray yo. Omanya omahu sabre omu oguko yes sabre obi su wo ho awu ya baby odini ti akohyenti nanso so de kaye ne hwan ye ne hwan elder so mam na femi for friendly emra abusia mpacho odi baby akasa free hello yes sir me mpacho odi ni baby akasa free minua mpacho ma TV no enko form ma volume ne enko form na tie yen e wo phone no so Mane so kakrama minua. Me bacho mane so kakrama me na afi ye ne ento aso ho no. Ajo se
ma one so kakra afere me to nkakasa si asore no mo ye ne da ba ye meme da so na akosi ada sore mpacho ye koso na ma TV no na ha na tena ho wadaroma ye de ho nsem nyina betu dwa ama kama pa wadaroma wai ciao me pacho ani ye de nyina betu dwa ansa na dwuma de nyina akwa awiye wadaroma wai me da se elda me bisa se meme da na akosi ada ma se no antili me si mo ko mo so ne akosi ada na Saturday me pacho kwesi ada every Sunday oh okay na mo obje so a chankro I just saw a chankro me pacho wadaroma me bisa o mo ya me me ba hon tina me busa am sa me tam monita mo fa mo yo nyame on shout Wednesdays any Thursdays so Wednesdays and Sundays ukuada any kwesi ada so yeshia wadaroma eno so ubetimi atana na pa be itamo me pacho ma me bre no o si sen be itinamo wo hon pacho by 7:45 7:45 na fi osum ashase pacho why thank you nyame onshop amia enche na fi yewram na fi nia ye hwe anim kwan no ye de asoaso on eba no no buso wo kan asem de bi wo ho na me ka se de ebinum ani ginae okay de ne binum hwehwe de ne binum pese wo mu hunu de ne binum pese wo mu hia de ne binum pese wo motie akwanya ama wo ama wo enka yensusu ye ne hwan okay so mama na fei yem for friend you uka so han me pa chodi baby akasa free hello yes sir good evening sir passion penny for my treasure me chamu anadwi ya juso opani ya fami Mr. Raphael me kasa free Dubai Raphael mpacho yentie we ya de nyakopon ase enyumbe so me chia yewra odifo adwuma Benjamin amen ana emperifor ma chance so me chia mu na ana me chia ya ma mu so yewra de enya ne ana ebi na chi ye de nyakopon ye yado mra ehia na ntem ntina na momu ene ne na mo na me di nya akwanya me tu kwan na yewra odifo adwuma Benjamin na menam ne so ensema anya menam ne so de maye no yenu bi no yakọ asọrọ penye o yetie nipa hello mpacho yetie opa menua kasa yetie asọfo no yetie nsem afi omo mu ba na menya akonya ni ye wadi po ma benye mehia satam no osunsun FM achepa oni ache sunsun radio na minam no so ama omaye tie bone se de bone ye nipa na de boni se de ti pra ni pafa o ma yeti ase na enam tae so abo ye me de abo ye bra ama ni se de nyakopɔ de aduru o ne tin ni mu no meka se me de ye rogi fo ye baba je ma nyakopɔ na se ana ye wa so me de nyakopɔ ase man se obule ne ho ase se de wositie se de ne kasa tie na ho bra tie a nyakopɔ nam so de no ho ma hye ne mai ekwaso aka se nyakopɔ so enkoso nhia ne daa na aye ready no wa ha me na nkrofo a ben me e twa hia se yibitie ewranu mu asem na onkoso ankwan gidie mu na onkoso amfa sempa ne maye e da izo tifo nyakopɔ ase pa cho me di mbetia na me da mo ase yo yes say that say obaso abusama yemfa ofredi nyina ensi wa hai ofa edi kan no na celebrity kaka kiro no odifo atenase na enne kwa kuma to yem elder kwekwa na nsana yebeda ye ho na afei yakọ akodi nkomo kese no em se afrafo afre nyina no oke kese ani a wo fa ne sen de me fa no ane se omo hia asem no omo hia asem no de na no wona mo humobro nsaso e de betum oman Israel na nipa nti Israel fo asem ne nipa nti ase no de na no wona mi rodifo Moses no de na no wona mi rodifo Isaiah so de na no wona mo adifo na obi anim won so yesu so no amanaman mu no awie bremu ababe hu yemobo 21st century wabehu yemobo wasoma na ko ade treni ni odifo agema Benjamin wasoma no enti nsam na wonse onyankopɔn difo yi 2014 na ne nyankopɔn
ɛde nsɛm no soma no nso mu tie no obi tie dadaada na obi so ananu ya na otie no obi so righteous TV ba e no atie but wahunu say wahunu difference no the difference is clear so wahunu ehunu say we need the jana soma no we need the so man tie no we need the say wiase ehwehwe no ono ni efei no yi na pie ne brenie yɛda agyanom nyankopɔn ase. That's right. Yɛda agyanom nyankopɔn ase. Ɛnɛ anwumɛ yi kɔso ama afidie ni na ha yi na frɛ dɔm ka kyerɛ sɛ ɔmfa nto righteous TV na wobɛyɛ nhyira. Elda ɛnkyɛn na afei sɛ mkan no yɛdan ho na afei yɛakɔ yɛada end of the studio na afei yɛne odiifo abrɛ yi mu wɔn sɛ tio yɛka sɛ obi yɛ odiifo a ɛnyɛ wo na ɛsɛ wobɔ ho safo hene afrɛfo afrɛ yɛ nyinaa no nsɛmfuo maako mmiɛnsa wɔ dodoɔ no akasayɛ mu dodoɔ no ɛka na ho braseɛ ne kasayɛ mu ne nneyɛɛ ɛne nkyerɛkyerɛ ɛne sɛneɛ awurade fa no so yɛ dɛn ɛyɛ adwuma nsɛm na ɔmo ka no odiifo agyema bɛgyema na bra bɔboro saa wo thank you ne nneyɛɛ boro saa thank you ne suban boro saa ɛboro saa na bra bɔ ɛkasa yes ne nneyɛɛ kasa ne suban kasa na ɔsɛ bie na no na ɔde asɛm na ɔba koraa de a ɛnim nyɛ so ɔde asɛm ɔman ne ntie okay wɛdeɛ na sɛ ɛhɔnom ano no ɛna nwummerɛ yi abusuasɛm yɛ krado na asɛm aboa mo ho a asɔ ɔsoro ani Israel nyankopɔn humɔborɔm ɛne n'adɔm ɛne ne mɔborɔhu so yɛbrɛ yi sɛnea yɛn yɛpere yɛ ne yɛhunu yi yɛtiyɛ ɛda yɛtiyɛ papa yɛtiyɛ papa ɛnyɛ wɔyɛ krado a ɛnɛ awie yɛbrɛ mu odiifo a ɔman mu no nyinaa wiase nyinaa ɛpere sɛ wobɛte ne ne yɛbrɛ yi so atena ase odiifoɔ Agyeman Benjamin ni a wayɛ dɛn wasoma no ɛbra ka hɔ ne bi deɛ wasoma no deɛ wayɛ dɛn wasoma no ahobasɛm ɛne diem wura mpatwɛ ne diem ɛma wo akɔ aba letus asomdwe nka wo so menso ma wakɔ aba menso ma wakɔ aba ɛne wadwuma pa a wahyɛ aseɛ ne nyankopɔn no wɔnhyira wo na menim sɛ ɔnam ne ho mmɔborɔ so ɔde wobɛfiri baabi akɔ baabi na somdwe nka wo na nomɛ yi mekyia ahwɛfoɔ nyinaa baabi bia obiaa hwɛ ma ɔghana ha baabiaa mekyia no na mbi onyankopɔn asomdwe ɛma wo amen yɛntoa so ɛmfa ɛmfiri hɔ no na yɛnkɔ yɛnim ɛwɔ hɔ no mu a yɛkɔ yɛnim a na afei yɛne yɛma nyamediifoɔ akɔ aba awie no ɛnyɛ ɛnsɛm wɔ hɔ paa of course bebree na yɛba bɛbiebie so ɛyɛ dɛn ɛwɔ ha yi na wɔabɛhu sampa nsɛm a wosusu sɛ wate no wonte hwee nti na misi borɔfo ɛda bɛka me borɔfo na misi yɛ no ɛde sɛ na bɛfi borɔfo yi ne sɛ ɛyɛ encomious ɛda yɛ dɛn encomious na ɛnɛ wobɛte wasom wobɛhu w'ani so na neɛ wosusu sɛ wotee na wate aseɛ no sɛ woanyɛ dɛn woante hwee enti kɔakoma so yam na wohwɛ yɛ so no kɔsoma no ɛnɛ ha yɛ yi ɛnsɛ bebree na yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ kakra ma mene odiifo ani nkɔmmɔ mmisa papa awie berɛ mu yi sɛ wowɔ hɔ na sɛ wohwɛ wiase sɛnea a nyamesom ɛkɔ a sɛn na yɛna wofa nneɛma fa let us medase nyamesom ɛyɛ onyankopɔn ɛpono bi a wabi ɛne efie bi a wasie sɛ ɔde bɛgye nipa nkwa papa ɛyɛ ɛpono bi a wabi efie bi a wasi sɛ ɔde bɛgye nipa nkwa okay enti nka nyamesom no ɔn sɛ yɛte asase so yi woyɛ dɛ yɛ nipa wu ɛna yɛka sɛ wawu nso a ɔkra da so te hɔ nti baabi onyankopɔn yɛka sɛ ne som a wabie saa pono de ama nipa sɛ mokɔ saa bea no mu a ɔbɛkyerɛ mo akɔ bi a mo afa so afei wo nipadua wei wu a wagye wo kra no ama ne tena berɛ ɛno ne nyamesom ɔbɛkyerɛkyerɛ wo neɛ wɔpɛ ɛne neɛ wɔmpɛ de ɔde sotie no na wama ne saa tena berɛ no na wohwɛ ɛberɛ wei no so no a sɛ wobɔ nyame din ɛfiri
onwoma suam ene wa wosuma wa dwen be kire wo se nyamesom ekoso Ebrahim sene obi bo nyamedin efri nia wonim na wosum ene ne nwoma suam a se me ye wo America me te brofo me ye kese me kokko sensen bosi enti me na metimi eden me kasa mu odu me na metimi akyekye nyame mu eno no te se kwa wosu ni ye wo no wabeto asore no. That's right. Eno no se asore ne se ne ye de ye fa se wo de ye no hwede a ene wakosu ntu timi kenkan de wo kenkan wo ne se Isaiah nyame soma no Jeremia nyame soma no na ba SOMAFO no so no SOMAFO Peter no ma de nyame soma ho o kenkan ni nyina wi Kristo Yesu wura ne bai wo hwemu a na ye wo te se nyame soma we mu nyina a wo so kenkan bi de ne nyame na mo som no ene ye nwoma sua de ye no okay so wo hwe ne sa de abeka se nyame som no ekoso na onyankopon ho ba wo so a wo se nyankopon ne som se eye dua ne si wona ne tenten ye be se 100 feet a ese de nka aka no zero kura no e wuru afom nka zero kura zero ye let us go zero kura zero kiso som ne senke ya ndi 100 feet a ese de aka no 1 feet ni wa ni nyina atratra ho abeduru 3 inches as de ne ho ho nyina e wuru afom only for se so dia ba no eye school ya ye kan Bible school enti hona ni kwaro kwani a kire no ma ti omuma no na afia de we na so ne se e de asen ni ko no de ko on se Bible school ye mfa nhunu nyame se ye ka se wa hunu bibia eno ne sei se uhunu bibia wo ya ade ne mo bia hunu se ade wo ya wo ye no se na tie na wa ye ne se ne ese bazo uhunu bibia se de ade no etie no se wo ya wo ye mi hunu se wa ye ne se de ese ade no okay ndi se na nyamesom sitie nyamesom no de Nyankopon hwe nyina ene se nipa be jai bone osenkanfo eti dumienu ni mo ye dumiensa osi asem na wieye de ya kire de ye unu nyina ne se suru awurade wo Nyankopon odi fotobo nyamesom ni nyina ne se nipa be jai bone enye no ane sa epona Nyankopon bi Kristo bi efie no de si won nke hu hia efie se de on kwa asore otimi nyesika okay de on kwa asore otimi wo ni on kwa asore otimi nyesika otimi wo on kwa asore otimi wo de on kwa asore na dwuma timi koso okay nti se enye enkwa na odi be kiri bone na wonsa aka no a ene na se apro na Nyankopon bi ni Kristo bi ni obie no sese nti na se botaye ba ko bi nti botaye na ba ko pe osenkafo ti du nyeni mo ye fence du miensa ose asem na wieye ne ya chie ni nyina ne se suru awurade do suru awurade nso onye bone ose sa kasa no letus ewoni pa no se ase oh we usuru awurade se nipa no usuru awurade no ono asa hu ne se oye bone nga no nya awurade so no ya asore ko ono na osusu se osuru awurade no ono asa timi ye bone eno nya awurade suru ya asore kro nti nipa na fa asore kro se ye awurade suru ne se osuru se ne sofo be hu ne se wo ye bone ana de bone ne kro de sofo kro be ka se osuru awurade suru odi bi sofo be ka se osuru awurade on sofo be preachi suru awurade bet on tie awurade suru na se de osuru awurade no onye bone okay de osuru awurade no onye bone enti suru awurade enso no oye bone enti usuru awurade a asem ni na se untimi nye bone usuru awurade a untimi nye bone ne baba ade ne echiro no enyo echiro no eye animu nyina aka ho ye ala eti ya animu ho animu ni echire ni nyina letus enye erwet on se so hwe ko so na mo fa ya
de ofre chire kura on se oni Ghana o so Dubai den na otimi kan se enya me na me kasa no nipa na e kasa o se o chi Dubai do beti free me ho no impose se wonye bone o ye tene ne ni ono no na o beti asem free me ho no ono se o ye tene ne ni wo Dubai oni Ghana ono so ye tene ne ni kire wo se wohunu Kristo ana se Onyankopon ampa eni kwa se otimi ye bone odifo na possible so make say possible sabe ni say ebi abonse hon manfo bi say possible so make say let's nas at as sponsors so na me nye bone da on say Yohane asempa say de Onyankopon awo no onye bone de Onyankopon wa wo no onye bone edi say Nyankopon na awo wampade a eso hunu say Onyankopon woni atoro ana say no so Nyankopon de okan no waka atoro sem edi Nyankopon no ye bone a na say unye nyame dia ndi letus asore na wo saa na akwate say asofo no ewo ho bebre no a obi ye bi no saa pono bia ma asofo no aduane ne omu yidi but enye de ntia Onyankopon de asore no esi ho no say ye ko ba bi mase ase enti no na say adwempo bi wa akire e wa asore ho enemrem adwempo fofo bi eden e wa akire efiri nipa okay because come here who say timponi nyina ne say ye benya nyame chefan mu dia hie nu chefa this ye jai den bone ye free bone ho ena abedu pempen so say nipa ntumi ye den enya bone na ye free hen John chapter 3 verse number 20 eda okay mami miena amen ka sam kakra na yen hwade John chapter 3 verse number 20 o se obiara a oye bone no otane han no ese obiara a oye bone no otane han no Kristo nese kire se Yesu ankasa gidie Nyankopon gidie no etue nipa bone ye ndo se wo se magye edi na otimi ye bone a o se Yesu wotan no Nyankopon wotan no let us ana chorosem na kan chorosem eno aso na wakan si yo eno aso wakan yo na se nipa de se yitan Nyankopon a ene die ena okọ asore ne so ade akato se uye nipa ye de ya ase bone no gya na ma aye huhu ma nipa se ase ugya bone kura ne ya obewu ukasa wo nye bone a obewu ena emra no so se wo se magye edi Nyankopon di Kristo di na utimi ye bone a wo se nyame na ase wagye de wo sa atan no edi letus afi ye nhwe nipa dodo a etan Nyankopon no mugu asore dem edon yi mo ebere ni pempen so yi o de opafo ni hwe nipa do se ne ko asore a ye briso mo nya bone sa ankofo nyina sususu wogidie ahotoso kese se o mo ye Nyankopon de ya e na o se obiara a oye bone no otan odifo ne anwune obema alwo asifia hodo mu o because kwesi ada no enso bia mu yema dan nu nso so hon ma so na de nyina afiri ba bone no on say let us so hwe kwesi ada bia o kan ya se da bia mu yema no a hwe o se da bia mu yema o afi wo hwe ba bia o tie ene ba bia wo firi o bisa se ho anu hu ne se wo se menye bone jafi no bisa se ene sa nkofo ne kogu asoro da ne mu no omoko pe de so ba bia o tamfo no ko dabi ana wo se so wo ye bone a na wo tan no wo se wo ye bone a na wo tan nye one ne tan wo ye bone a wo ye de wo tan no obiara a wo ye bone no o tan han no wo na wo tan no bone nti na wo tan no o tamfo no so asa akoni fie usofo minim semina ade ne ntase wo me so dia my yanka eti for say we are live on our YouTube as well ubetimi ahwe on YouTube so Righteous TV ubetimi ahwe live nyina mu nso no koso ana afei ubetimi allocate yen ewo ejeso echan krom
momo dia kuma se ai edwo so e che kuma se ya momo ne ba bia wo bia wi asafo na ba bia wo bisa yira nya bisa nko ade a number me be so enfama mi so letimi apiki bi na no nso so ebrekwa animu no woni yen edi enkobo 0539 224 999 0539 224 999 and I say 0594 844 111 momodi ana fe woni eni ehia righteous city nampa woni ehia safano nsabeka mo bi ekunu na mate yanko de ada end na fe yen kwaso from na odifo no guso a o biebie niema so ema yen wo asori dem papa say dem yen timi nyai hokọ yen so ko ba se ye ko ase de ye tanu no ene ye ko nanim ye ne ye tanu on ye nkondo ye ne se ye de wotan ko na ye ne be kwa ko wi obese mo ai ena let's de mema na se mo ne se masofo no kwa na be boa asofo no awie asofo no edifo no o mo na be boa ama onyankopon asem usi asemi papa nese ya na de ho nko enipa na nti won se let's asemo wo ke che se obekọ asori fie na aye onyankopon tamfo fie ho na obesa ache wahyew on se obi a tamfo ba o tena bra na wonya no iti se kana ma o ma ofie beto wo ba ne fie na wo ahoden ndi oso ye bone a wo tan obi a wo tan no wasa de anigye asa ko jona wo se hira no to wa hwanka obi a let's wo tan obi na se osa begina na o aso wo ya ade bi no ye bi ya se ne be ye so obeka se wo bo apa na wuyi na hi okay ya de do ade let's Kristosum wo akiri ye ne muti na wasoma me Kristosum no nyame som na nkasa e wo akiri ye nti ase ala dabi enipa na sum nyankopon na nti nyame som na sekora so on se nti asoma me kan me kan bo se na aye ofoforo na akwete se adafe na onyankopon de aba na dabi e wo hodada na asore no ekoye se omumu di ka no bi ade hwehwe ne mfaso ase nipa e ba aso no mabeye ma no ene na ye nipa no efe nyaka no kwa wohia nipa aba asore nim edom no aba asore nim ena na enti eyo mfe to mo aboa nyankopon atamfo amanyame papa mfa bi nkan osisi ana ina biya fie do be hwo mo dani agwanwe yi o ma boa onyankopon atamfo amanyame asofo na bo nyame atamfo amanyame aba e ba ne sei na meka se ye aduane ene animonyam a nipa epe aduane ne animonyam se asofo no wusu bi se nipa na ba asore a eno ano mo nyankopon de ya ene nyankopon so nye wa wo ba asore ho no ena aye ne de ya wa wo ba ya wo nye bone wa wo ba asore na wo nye bone ndi ye ne osoma ye no asoma o ka kire se o de honhom ama nipa jai bone ama ye yemfa nko ma wo no yesu ti de ye ne osoma ye no onam yesu ma nipa jai bone nti won se wutie course no nipa bi aba menche da kire de o ma menche da ro ba menche da bia won so ka bone ho asem kakra eye saa na ye ne osoma ye ne tie ye mo nipa ma ne me saa me onyame tamfo onyame fie ho ye nchi nipa mfa ne nyame tamfo ma no ne mom de oye nyame tamfo a ko wa abontene wona onyama afie ho no a bone nti oye urade tamfo no ye so ne mufuru abontene wa ne de na ba fie ho ne ya kire ne onyankopon na wonam yeso na ojai bone Kristo mu afi no abaye onyankopon oba eno ano no wow Vanessa baby e free asofo le fam eye nka say 100% eye enchrechere eno manfa maye eye asobrache ena insolma eye na bebe se mi se ho na sekaka because papa se ye kan no se ne ye bie ojem se abonefo nyina nkode a ene e ho na let us go say so fu bia kro ne ho be ka papa mfa bi nka ho bi ai let us mami sa say ye wo
asɔfo do sɛ ma kan ɔde ɛmo obi adin but kan asɔfo do a bɛɛ mmiɛnsa wɔte sɛ ɔmo sɛ yɛntumi nyɛ bɔne ɔde kan asɔfo bɛɛ sɛ mi ɔmo ne do bet ɔsɛ papa ɔkɔ mehwɛ a menya bɛɛ mmiɛnsa bi kan asɔfo bɛɛ mmiɛnsa sɛ wɔn sɛ wedie ɔsi mi ntumi nyɛ bɔne bet mi anso sɛ deɛ nkurɔfoɔ afirifiri abɔntene ka me di ha wɔn nso kɔ ado wasɔ ayɛ dɛ ahwɛ ka mmiɛnsa sɛ mintumi nyɛ bɔne mintumi nyɛ bɔne wɔn nso wɔn sɛ ampa ɔnyɛ bɔne papa mintumi yɛsi ha yi menim me ho I know myself mintumi nka yɛnni afro wɔ awurade ni mintumi yɛ ɔbuani nti asɔfoɔ no ɛkyerɛ sɛ sɛ nka ɛne nyankopɔn obie gya ne mu a asɔfoɔ no nyinaa ɛbɛwura mu ɔhu sɛ letus nyankopɔn ɔsoma wo a yɛ ne nnipa nim sɛ ɔtan no ɛte sɛ wɔba ahyɛ aseɛ na ɔyɛ ɔtu anama bi ɛnyɛ sɛ mɛmasɛm anaa ɔde ne ho abɔ mmeranteɛ bi ɛnsɛm fata ho wo no a woyɛ panyini no a wɔka kyerɛ no ɔba no so nim sɛ ɔha no nti deɛ nipa yɛ no asɔre ne yɛ asɔfoɔ yɛ no a ɛnyɛ no wobɛka no sɛdeɛ ɔde asoma sɛ wombɛ nya asomdwie no ka ɔba no wopɛ ne yie no yɛana ɔnim sɛ ɔha no nti asɔfoɔ no wɔ adwene bi sɛ deɛ asɔre ne yɛ no yɛnya ma yɛnyɛ no saa kakra no koraa deɛ sɛ ayɛ kakra nso deɛ tia ne teɛ papa meyɛnka atiefoɔ sɛ ɛnɛ anwummerɛ yi sɛ wohwɛ righteous tv a ɛyɛ odiyifoɔ agyema benjamin ɛna yɛne no ɛde ahyia deɛ a onyame ayi no awie berɛ mu sɛ ɔmfa no asɛm ma adasa ɔne ani ne ɛtwetwe nkɔmmɔ kakra yi na hyɛ no nso ɛberɛ no ɛbɛkɔ awieɛ ɛbɛsa no wakonya na afi waba so ɛbia soma no kakra ɛnsɛm a yɛde wo nkɔmmɔ yi baako yɛno bi kyerɛ w'adwen ɛbi wakonya na afei wabisa nti deɛ wo so kɔ soa na afei monitor na bia nkɔ yie ɛmfama hwɛ wɔ youtube so biribia ɛɛkɔ so live ɛhɔ no papa yɛntoa so ɛmfiri hɔ no na afei yɛnhwɛ kakra de bɛsan aka wansa na maasɛm bi sɛ baako yɛno bi ato so yɛbisa sɛ seesei ɛnneɛma bitumi asa yɛyie bio baabi a ba bɛduru yi a asɛ woka no bi ma so yi asɛ koraa anaasɛ anidasoɔ hɔ letus nipa ɔte aseɛ ndasoɔ hɔ wowu a ɛna ndasoɔ asa yɛno mu nti na wasoma me ebia na mekɛn na luka sɛmpa yesu kristo ka kyerɛ papa no ɔdefoɔ sɛ yɛwɔ mose ne adiyifoɔ no ɛwɔ asase no so saa mose ne adiyifoɔ no obiara bɛtumi aka agye ama ne ho but onwuma na ɛbɛkyerɛ nti ndasoɔ hɔ nti na wasoma me no ɛna onyankopɔn no a letus ɔsoma me no ɔsɔɔ me hwɛɛ yansa mehwɛɛ yansa sɛ mɛdi no koraa ma ɛnyɛ den a ɔna ɔpɛ sɛ ɔgye wɔn no ɔnam kristo so bɛfa me so agye wɔn nti ndasoɔ hɔ mekra te ase nipa bi a ɔyɛ awurade dea na ɔpɛ sɛ ɔgye ne nkwa no ndasoɔ hɔ nti saa obi a nɛ ɔhwɛ yɛn na wɔtie yɛn na wɔse nsɛm ɛte sɛ na sɛdeɛ me abɔ mpusa na sɛ apem yi no saa ne korɔ no ɛde adwempɔ na ɛsɛ ɔdi ka anya ansa letus sɛ ahia wo a na apɛ sɛ wonyɛ sika a ka kɔ baabi a sika wɔ ahia wo na apɛ sɛ wonyɛ sika a ka kɔ baabi a sika wɔ woka kɔ baabi a sika ni a wohia no bɛkɔ so watena mu nti ka kɔ baabi a sika wɔ nti wɔse wopɛ sɛ wonya nkwa wopɛ sɛ wosom onyankopɔn yi na wote deɛ mekan a ɛyɛ sɛ deɛ ne ɛsɛ me nsa nka nkyerɛ obi mu me a meka saa asɛm yi kyerɛ no me na ɛsɛ wohwɛ makyiri akwan Acts chapter 14 verse number 15 wɔsɛ kwatere kwa sɛ ɔma wo ntoma a na wɔtie ne din nti deɛ mekan ɔhu sɛ meka sɛ obi yɛ fon la yɛ kakra yi ɔma mo fɛ bi maa me nkyɛn da obi so waba me nkyɛn da bɛde waba me nkyɛn da biara wotia wo sɛ nnipa baanu baasa adanseɛ ɛyɛ nokorɛ nti letus yɛwo wate sɛ obi se wɔhyia diifoɔ bi na diifoɔ yɛ kronkron yɛtene ne ni da ɛnso tie deɛ nkurɔfoɔ ka abusua yɛn nyinaa yɛnim sɛm ɛnɛ moahwɛ moate ɛnyɛ obi na ɛreka sɛ ɛneɛ saa ne yɛreka deɛ a ɛneɛ menkaa bi
amanfo ebi ahoma etu mu nsɛm ɔmo kampo ɛkyerɛ papa now sisi awurade nam ahomɔborɔ so na wadom yɛn na ɛfɛ ɔde waba yɛ bere so yi sisi ɛhyɛ egu akwan mu a yɛde bɛkɔ no asɛm ɛwɔ abɔnten ɛyɛ deɛ ama adwene bebrebe ayɛ bibi hɔ nsɛm adesua ahodoɔ bebrebe nkyerɛkyerɛ bebrebe ɛna wɔn mframa mu a asɛe akra bebree sisi kwan bɛn ɛna yɛbɛfa so a ebɛtumi ama saa afɔ ne nyinaa asɛe nya nkwa bi. Let us me that say. And that's one and a crown nipa say first one say. And then when you come on the home of so righteous TV. Aba. Righteous TV let us enyama ho de ne. Ba say TV ni say ebi ba abontene na mo so a nka me kra nka me nka ho. Edi kwana ize nyakopon na ne honhom so na ne ba KRISTO so asedanka no na obi kwan kra sa TV yaba no. E kire say onyakopon na ne honhom so abie puno bi say obe oman na hunu sɛdeɛ ne nkwankye yɛ kwan ɛte ɛne baabi etwa so mo fa na mo hwehwɛ enkwa de mo kra etitia. Wow. Mama somna ho me kakra na afi me nkɔ the end of the studio na afi me elder dim kumaka elder me just ask what you say Google me will differ to my Benjamin dear sɛ me di kaka chi okay sɛ woni ni hia wo mo ni agina soro. I love that word. Which means I'm going to be on somewhere. Odi Ajima Benjamin. Yes, sir. So only need die hia. Ahumobro ko bo ahumobro so. That's right. That's right. Na so nya akwanya ni hia. Se wutie na wani gina soro. No ni agina soro. Na wo hunu se etwa se opre. Na wo ye adwumatene e de boa wo kra. Na dwumadin ni nyina ne sɛ wobɛti Odifo Ajima Benjamin no wodi nanam so ahwɛ no sua no ɔno nkuto ne betimi asɔ wo nsa do akɔkyerɛ gya no. Amen. ɔno nkuto yasoma nampa wɔyɛ tene ne ni ankasa sɛ woni ne hyia yɛ no wahunu no kwasɛm wa testify no kwasɛm ehunu sɛ yɛwɔ Odifo mu sensa so ɛna wie bere bi anya no. Elder, when say utie papa nkasa yi mu a asɛm bi Odifo ka ye yem hye me na ɛyɛ so sesei ye wa so lewu ya na ese di bɔne no kwasɛm. Elder sa na tie wa bɔnte wu saa ya na edi bɔne no kwasɛm pa ɛna akwesi ye hu nyame bo enti ye tia so ndemo so yare no kwasɛm. ye tia so ndemo ahia ye tia so ndemo so problems bebrebe. Elder Odifo aka ho asɛm mami ensi okakra na fe de minua la to se metimi aka na sɛ enipa bia ɔpɛ nkwa no onhwe Odifo Ajima Benjamin akyira kwa. Okay. De metimi aka obi a ɔpɛ nkwa ne nkwagye hia no onim sɛ ogye bi sɛ atemu wɔ hɔ. Yes. No onim sɛ Kristo bebu aten na ɔpɛ nkwa no onim sɛ atemu wɔ hɔ na onim sɛ Kristo bebu aten na ɔpɛ nkwa no onhwe Odifo Ajima Benjamin akyira kwa. Okay. We die wa wasomu a ne sraw hwene ani da hɔ a yɛwɔ nkyɛn ma yɛnkɔ na afei yɛne nyame difo nsan ɛnso so ebio ɛhɔnom Odifo akɔ aba bio na yɛgu so a wɔde kan akyerɛ sɛ ebere mu deɛ nea ne nkwagye mu bia no ɛyɛ sɛ ɔbɔ anamɔ na afei ɔba righteous city na yɛhwɛ ɔba nkyerɛkyerɛ bɛn ɛna bere yi mu ɛyɛ siesie ɛyɛ prophetic masao yadeɛ ɛyɛ deɛ jiwe kɔnom ɛyɛ deɛ wei saa na ɛsɛ yɛ ɛno na ɛbɛboa ma saa bere yi tumi agyina brane saa na let us me that say ɛberɛ yɛwɔ so no Nyankopɔn ne honhom adwuma ebiara ni hɔ a ɛto atwa ɛberɛ yi mu nso Nyankopɔn ne honhom adwuma ebiara to ntwa. Okay. Ebi yɛ adwuma enti enkwagye yɛ adwuma ɛna ayarese yɛ adwuma enkomhye yɛ adwuma tumidi yɛ adwuma asenken yɛ adwuma na ni nyinaa ka bom baako enkwaya te sɛ
aha de enkomhye na yaresa nko na wo ha na yi Nyankopon da bi Nyankopon nye saada masa enkoba se aha de nkyerɛkyerɛ nko na wo ha awurade nye saada saade na lettuce eba asaso no ɛyɛ nipa nyansa sɛ nso asɔre bi hɔ a ɔhun sɛ yɛ de kyerɛkyerɛ nko a ya asɔre ne yɛ nkyerɛkyerɛ nko a Nyankopon honhom no adwuma no motu bi agya bi mo afa de mo pɛ na mo ato de mo mpatwene nti eno kra ya adanse sɛ de mo yɛ no hɔ no ɛnyɛ awurade honhom a lettuce wo sisi a de wo pɛ na adema wo ba wo ɛnyɛ de wo ba pɛ wo nti ebi a oba beti akasa da ya atoka oba ne beka just ya atoka die wo agya wo no na ode ma oba it is hu sa sori bi yatu ebi a yese de ye nkyerɛkyerɛ nko a ye de ye nkomhye nko a ye de ayaresa nko a efiri nipa nyansa ne nipa susuyem adwuma ne ye nipa de ya de ye Nyankopɔn de ya no ni nyina te se nipadua nti no Kristo somo de tutu nipadua ho ɔsɛ munum se mun nipadua we eyi Kristo Yesu na kwa memfa Kristo Yesu akwa na menkɔyɛ bɔne ɔsɛ mpangu di nipadua no ye wonsa ye wonan ye wuti etiri kura ye wani wo aso wo ade on sɛ ba akotɔ chima na ma nipadua to sini nya sa na tie sa na asɔre no ho no sɛ sa no yɛ mebɔ osi sɛ ifiri ba ko firi asɔre no mu a kyerɛ sɛ asɔre ne yare asɔre ne yare sɛdeɛ lettuce sɛsi a sɛ yɛnam na obi na yɛtwa sɛ nipa no bɛka sɛ wɔyɛ deɛ ɔda bi wɔyare ɛyɛ yareɛ sɛ nhunu sɛ obi nsa atwa ɔyare ade ntina bu so yare sɛdeɛ wo ahunu honam fam sɛ Nyankopɔn yɛ nipadua no biribi ate chima de saa no ma no enkomhye ayaresa nkyerɛkyerɛ asɛnka tumidie no Nyankopɔn aka ne nyinaa bom na yɛ nipadua Kristo Yesu nipadua baako ɛyɛ tumi ɛyɛ adwuma wɔ asafo no mu ɛyɛ dɛn na wodeɛ no ne nsa te ne nan ate ne ti ate ne sra ate aka na fu nko a ndi sɛ wohunu nipa bi saa no nam a dinga wunwane nti saa na asɔre na yɛ ndi me wo yi honhom bia Nyankopɔn ɛyɛ adwuma wɔ na sɔre ne mu no ana ni mu no ɔde ama me ndi menni die ɔmfa maame nti sɛ de me nipadua wi ɛyɛ complete no saa no nam ne honhom so yɛtumi so na ne mu ahoɔden ne nnwuma no ɔde ama me sɛ de me nipadua ti ya nti wokɔ asɔre bi ne yɛ sɛ aha de yɛ nkɔmhyɛ nko a anasa yɛ nkɔmhyɛ ne yaresa aha de yɛ nkyerɛkyerɛ nko a ɛyɛ asɛm ka nko a asɔre ne yare ɛte sɛ nipa ne honam baabi sɛ de Nyame yɛɛ no afiri hɔ bra a wɔte ase asɔre ne yare but enipa ne nhunu ade ntia enipa ne nyinaa afiri yawosum ɛna di ehunu Awurade ɛte sɛ de meka sɛ de ewu nipa dua teɛ baabi fi mu a ɛkyɛ sɛ obi ehu obon so wato sine no saa opa ma ohene nte na wuti no bibia obi hu a ohene keke na ate no lettuce ma waso nte waso keke we na ate no obi ehu obon so wayɛ de yi wato sini yɛn ka wano fa ana wano soro obi ebehu sɛ wato sini ndi ade na Nyankopɔn ti asefo saa nneɛma yɛ adwuma wɔ asɔre ne mu no obetimi di bi ama asɔre ne bi de wagya nti saa asɔre ne nyinaa yare ansɔre ne nyinaa yare nti wobɛkɔ mu no sɛ adeɛ ɛbɛto obi a ɛtumi ba ɛno ana abɛto no asɛe no yɛnhunu yareɛ bɔ obi a agye sɛ nipa firi asɔre no ɔde kyinkyini yɛntumi nyɛ hwee ɛkɔn bɛfa so obɛyɛ deɛ Nyankopɔn pɛ ɛno so a ɔte asɔre no mu ɛno so ayɛ ka nti wobɛkɔ asɔre bi yɛhyɛ nkɔm yɛsɛ yareɛ but obiara ni wo mo otimi di Nyame pɛ asɔre no ɛyare wadi dɛm asɔre no di dɛm but nipa na fa ne sɛ yɛkɔ yɛabɔ Nyankopɔn din yɛabɔ Yesu din
Jesus nti no ana ya asɔre no ana no aha dabi na letus wobɛhyia nipa bi na ne tinko ehwirihwiri kɔ a wobɛgyina hɔ nti obi ka sɛ ɔno no asɔre de yɛ nkyerɛkyerɛ nko a ɛsɛ ohunu sɛ letus we na me ka nyinaa no onkɔ Bible school na nhunu agye sɛ ɛnyɛ Bible school onkɔ Bible school deɛ ɔkɔ wie kura no bi na abɛsa abɛyɛ ɛno wobɛsa afa ne saa fɛ sɛ saa mu ne ɛwɔ wobɛto yɛ saa mu ne ɛwɔ wobɛto yɛ enti wobɛkɔ asɔre bi yɛse aha deɛ yɛkyerɛkyerɛ nko a no asɔre na yare ɛte sɛ nipa a wɔahyia na wɔde yɛ tim kwan na ɛhwirihwiri ba wobɛdwane ade nkyɛ nipadua no ɛnɔma bebree ayɛ deɛ afirim obi sɛ ha deɛ yɛ hɔ deɛ yɛnhyɛ nkɔm obi nka sɛ kyenkyena afɔ so kɔhyɛ nkɔm but wo nipadua yɛpaakyɛw ɛnyɛ deɛ ɔpɛ ne sɛ wo nsa bɛtwa ayɛ deɛ afiri hɔ ɛnyɛ deɛ ɔpɛ ne sɛ wo naa bɛte ɛnyɛ deɛ ɔpɛ ne sɛ waso bɛte wopɛ sɛ ne nyinaa yɛ deɛ ɛyɛ adwuma ɛyɛ deɛ na Kristo asafo no atumi kɔduru saa mpɛmpɛn so no obi sɛ yɛ deɛ nti ɔhu sɛ diifoɔ ahyɛ nkɔm a anaasɛ obi yɛ diifoɔ ana hu sɛ obi yɛhyɛ nkɔm a ɔsɛ mfiri Awurade na sɛ wo nan te a ne ka wo sere ɛne w'ani ɛne wo naa baako a wo nipadua no yɛ deɛ wo nipadua no ɛnyɛ mu bio nti saa na saa nsɔre no ɛteɛ ɛde Kristo Yesu Nyankopɔn de ne honhom mama enipa nyinaa anaasɛ asafo no adeɛ bi ehia wɔ mu sɛ ɛma nipa ɛne onyame ntem wie pɛyɛ no ne nipa no sɛ ne Nyankopɔn ni no ɛyɛ adwuma wɔ asɔre no mu saa no Nyankopɔn asɔre no ɛteɛ odifo na sɛ nka ne yiem nyame sinu mpɔ no nka sɛ asɔre no enya saa adom ahyɛ bi wɔ mu nyina saa nneɛma bɔ so deɛ ɛbɛboa ma ɛnan ayɛ complete ɛnsa ayɛ complete etire nipadua no bɛyɛ complete no ɔde ne nyinaa ɛsɛ asɔre no nya sɛ asɔre no yɛ Awurade deɛ a nyɛ ɔkɔ na bɛhwɛ sɛ wobɛnya ɔno na de bɛma wo sɛ asɔre no yɛ Awurade deɛ a ɛnyɛ ɔno na bɛhwɛ sɛ wobɛnya ɔno na de bɛma wo ɛfiri sɛ ɔde yɛ deɛ bɛyɛ a mobɛnya ne mu gyidie ɔde yɛ deɛ bɛyɛ a mobɛhu sɛ mu wɔ nyame bi ti nyɛ wo ɛna abɛkɔ akɔpere kora sɛ wo asɛ ɔno ana de bɛma wo honhom a mede yɛ adwuma yi deɛ mede ka apere hwɛ deɛ aka ɔno ana de maa me ɔno ana de maa me mmerɛ mmisa asɛm wɔ yi asɔ bi wɔ hɔ no a ɔmo nso so ɛbɛtumi anya saa adom nyinaa bebrebe nyinaa nanso bɔne ɛkɔ so ɛkyerɛ wɔ sɛ adom no a ɛwɔ mu no ɛyɛ adwuma no ne deɛ ɔhunu no nyɛ Awurade a dabi nyɛ Awurade a baabia ne wɔ Awurade honhom bɛpie a bɔne ɛbɛkɔ so atena da baabia ni hɔ a Awurade honhom bɛpie a bɔne bɛkɔ so atena da tina no Kristo Yesu mi wura ne ka kyerɛ ɔsomafo Peter so ɔsɛ mede masafo no siw so asam ado apono ɛtumi mu fa so asam ado apono no yɛ bɔne ɛno deɛ mu no nkyerɛmu no wa nim sɛ yɛbɛba so dafoforɔ nti na Kristo ɔka saa kyerɛ ɔsomafoɔ Peter no sɛ bde wo mede asafo no asiw so mema safo no mede asiw so no asam ado apono ntimi nti baabi a yɛsa yareɛ yɛɛtɔ dwom yɛyɛ dɛ deɛ keka ho nanso na bɔne mpɛ pii kɔ bi so a ɔbɛkɔ ne yɛsa yareɛ nso ɛhɔ no nkyerɛkyerɛ bi ani hɔ a ɔbɛkɔ so a ne yɛ wonka akyi da wobɛkɔ so akɔ w'anim wonyama bɛtɛ ɔmu no saa nkɔfo no mofa ne nyina wohyɛ ɔmo deɛ no momfɛ no ayi nkunahyɛ asɛdeɛ ɔmo fɛ no nkunahyɛ nti baabi a Kristo honhom bɛpie biara no saa bia no Kristo honhom ampade a bɔne ɛhyɛ aseɛ ɛfiri hɔ sɛ Kristo ɔdi bɔne so ɛne letus asɔre na wɔwɔ saa asɔre no ntimi ni bɔne so no ɛsɛ asɔre no kɔhwɛ akyiri bisa sɛ honhom bɛɛ na yɛsu frɛ a wɔba no nyɛ honhom a yɛsu frɛ no honhom bɛɛ na yɛsu frɛ a yɛ a wɔba honhom bɛɛ na yɛsu frɛ a sɛ ebisa wonim sɛ wofrɛ nyame but ɛyɛ honhom bɛɛ na yɛsu frɛ a yɛ a wɔba no ɔba bɔkɔs ɛda mami nti o kakra ɛm sɛ papa ka asɛm bi ɛwɔ ha yi wɔn sɛ wokɔ out there nsɔre ahodoɔ no sɛmi yɛ kɛyi no ebi mu wɔ saa adom no nyinaa nanso so still bɔne no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ ɛna odiifoɔ ɛɛka ne sɛ that means honhom na ɛwɔ hɔ no
ɛmfiri nyame ɛnokorɛ wo sɛ deɛ yɛasoma no no ɔkasa a ɛda mu klɛɛ akyinnyegyeɛ bia ne ho sɛ na mpanimfoɔ kaa sɛ wona na aka asɛm asɛm ɛkɔbisa maa me ɛda mu klɛɛ ɔsoma a odiyifoɔ agyema benjamin no ɛne yɛhunu saa ahintasɛm wei yɛ kristosom mu ahintasɛm ɛyɛ ahintasɛm a ɛmu ɔduru asɛm a onyankopɔn diyifoɔ aka no sisiei wobɛkɔ yɛhyɛ nkɔm yɛkyerɛkyerɛ yɛyɛ biribiaa ne bi fivefold ministry ni nyinaa ɔmo nsa ka ɛyɛ adwuma paa na nso so still nipa ntimi nyaa bɔne ti ne mbɛse nko diifoɔ no ankasa a ɔmu di bɔne ɛsum ase ɛne onyankopɔn diifoɔ deɛ yɛasoma no se ɛnyɛ israel nyankopɔn honhom na asafo no ɛnyɛ ɔne di hene wɔ hɔ nti wɔsɛ sɛ yɛnkɔ bisa sɛ anaa ɔmo nkɔ bisa sɛ honhom bɛn na ɔmo sufra ɔba no ɛhintasɛm wɔ mu oduru out there abusuafo asɛmwe no yɛkɔ school no yɛsɛ question mark no yɛ no kakraka na fa hyɛ hɔ wei yɛ akɔ abisa ɔsɔfo ma ne papa deɛ na yɛ yɛsu frɛ no a ɔyɛ den ɔbɛn yɛ ne sam gye sɛ nka bɛbɔ pa na ɛdam gye sɛ nka ɔmo kɔ bisa papa sɔfo panyin anaa sɛ odiyifoɔ da asɔre no sɛ bɛ na yɛ yɛsu frɛ no a ɔyɛ den ɔba deɛ asoma no no tu kɔhyɛ mu obi because sampanyam paa sɛnea nnɛ adom abɔ adom so na yɛafe aseɛ sɛ ɛyɛ nyame wo na wɔhɔ de a bɔne ntimi yɛ dɛn ɛmmɛtena hɔ ntimi ma hɔ da na sɛ bɔne kɔ so ɛdeɛ a na honhom bɛn na yɛsu frɛ no a ɔba no okay nti papa sɔfo papa diifoɔ kɔhyɛ no na ɛda hɔ no question na ɛda hɔ no kɔsoa na afei ɛtwerɛ number wei ɛto hɔ nom 0539 224 999 0539 224 999 wɔmɔde twerɛ na afei fa so anaasɛ 0594 844 111 hyɛ no nso yie ɛberɛ no ɛbɛkɔ wie ɛbɛsa ama ɔko nyina asɔ ba asɛm baako yɛ bi a ɛbɔda anaasɛ kyerɛ w'adwene no ɛwɔ asafo awɔ baabi awɔ yɛn wɔn ti aso wetumi aba na nkɔ bɛbisa yɛ ɛnɛ yɛ wɔ brɛma wɔ paa ma yɛn kɔ ebidifoɔ bio na afei yɛn to aso mfimfini no ama ɛn sɛ baabi a ebi si yie yi ɛhɔ no nso so yɛ adeɛ ehia paa sɛ yɛbɔ kakra na afei ɛma mu nhyɛ mu no ɛsan kakra de san so so wɔ hɔ no. ɛyi let's ɔhun ɔkan mɛɛti wasɛmpa tie du no baako ne mu ayɛ aduasa mmienu. Yesu Kristo mame yɛnhwɛ adeɛ mekan a ɔdeɛ wobɛte kasa no ase Matthew chapter 21 ɛdɛ nka mehia kenkan fo kamekan a no wɔ nti na menkekan yi no kamekan a no wɔ kan Matthew chapter 21 verse number 32 ɔse na ɛfɛn sɛ Yesu Kristo asɛnkan ɔsɛ na yohane nam tenene kwan mu baa mo nkyɛn na mo anye no ani tio ɔn sɛ Yesu Kristo hu sɛ yohane baeɛ no na wɔnam deɛ yi tenene kwan so ɔn sɛ yohane nim de Onyankopɔn penti na honhom a ma nipa yɛ de nyame pɛ wɔ nim no ɔn sɛ yohane bɔ so ne asogyafoɔ ɔman no obiara sɔre akɔ aba sɛ bɔ Yesu na yɛ bɔne ɛnkɔ na asogyafoɔ ne apolisifoɔ busa sɛ ɛdeɛ na yɛnyɛ ɔmo pɛ baabi aduane ayɛ dɛ afa deɛ nti na maa ne baasa honhom a ɛma ɛyɛ Onyankopɔn honhom ɛwɔ odiyifoɔ Yohane so ɛna ma nipa sɛ daabi nyame na wɔpɛ sɛ wɔbɛgye ne bi no yɛnyɛ bɔne ne ntena nti asɔre no sɛ Yohane no wɔkyerɛkyerɛ o nti asɔre no wɔ ne wɔ nkyerɛkyerɛ mo kyerɛkyerɛ bɔne anim nanso nipa da so di bɔne a ɛsɛ honhom na wɔ Yohane so na nyɛ papa but wɔde Kristo se Yohane ɔnam tenene kwan so bae ampa so nipa nso a ɛba ne nkyɛ so pɛ sɛ yɛgya abɔne but na wɔsɛ wɔsɔfo kyerɛkyerɛ but bɔne mu ana wɔte nti ɛkyerɛ sɛ honhom bi musu frɛ a mumisa honhom kora a wɔba Yohane deɛ ɔnam tenene mu kwan mu na ɛbaa mo nkyɛn ampa so Yohane no ɔnam tenene kwan bae no ɔbɔ esuo nipa ho hyehye wɔn deɛ ne yɛnyɛ
ɛna asɔre ba no kɔ asɔre ne mpana abɔ no kwa no sa de kɔsɔfo ko susu ho akyerɛ no ka bɛtumi da kɔ yohane anim bɛtɛ yɛde na ɔde kɔ sɔfo anim kyerɛ sɛ asɔre na wɔ hɔ no mode yesu din ato so bɛt ɛnyɛ ne deɛ mode nyame honhom na protect but oni hɔ nti aka mo honam ne ahonhom a munim honhom ɔba mo nsra edime die o sɛ wotie die o sɛ odifo hani nam kyɛne kwa so on sɛ obi free Dubai na o sɛ ɔba me nkyɛn akyɛ but wo free me nkyɛn akɔtɛ Dubai years ɔda so kae tene ne a na kuram sa me dia ma no ɛnɛ ɔno nso ɔno wɔ hɔ no ɔda so kuram yɛn nua baba ko so ɛkaayɛ ɔno nso ka the same thing wɔse nɛ ɔno nso so aba bɛyɛ tene ne aba demonstrate saa deɛ ɛda mi nso ɔkae saa asɛm na yɛn nua baba ko so ɛkyerɛ honhom a ɛwɔ me mu ɛne deɛ Kristo ka fa Yohane ho no ɛkyerɛ sɛ me ne honhom no baabi efiri no ɛyɛ baako te yɛn ne yɛn nsɛm no yɛ na ne nti aseɛ no agye wɔn no pɛ so wɔgye wɔn ɛnkwa ɛna obo sɛ na ni aba ne ho so ho sɛ dabi deɛ odifo yi kan yɛduru baabi a yɛkyira kwae no ɛnya asɛm we kura wo kan yɛhunu bio eti obi a Nyankopɔn honhom no so no kurem bia no baabi ɔwɔ no bɔne ntimi ntena baabi ɔwɔ no bɔne ntimi ntena Kristo asafo no baabi a Kristo asafo wɔ bia na asafo no yɛ Kristo dia nipa no de bɔne ni bewura mu anani so bɛte no papa ɛnɛ no ɔma kyerɛ ya me ehunu sɛ sese deɛ woyɛ bɔne na ɔpa mu ka bɔne a ɔde akyɛ nti yɛ na afei Yesu fakyɛ mi saa ɛno letus wonim sɛ wokɔ wie akɔkɔ yɛde wokɔ court na yɛgyele wo 3 months wohwia wie na wo saa ba na kɔ wie abɔɔdeɛ yɛgyele wo 6 months na wo saa akɔ wotwa 6 months na wie na saa kɔ wie aburo ne yɛde waba gyegye ne hwɛ wa wɔbɛma afa I know you afei wode ka yes wɔde bɛma wo ɔbɛhunu sɛ wonyɛ serious nti yɛnsom nyame yɛakɔyɛ bɔne ne yɛaba wɔmɛkɔm sɛ wɔse honhom no ɔde pɛ ne yɛni kabea ne di ma yɛ akeka ne sɛ yɛ awurade bɛgya wonyɛ serious honhom pɛ honam yɛ mmerɛ sɛ pɛ na ɛpɛ no letus ɛnyɛ ɛpɛ ne da bia o me saa kasa no menka bi da deɛ ne bɛka me sɛ mɛyɛ bɔne anaa mɛtumi ayɛ bɔne deɛ ne bɛka me Nyankopɔn Kristo honhom wɔ sɛ ɛboa nipa ma nipa yɛ ne yɛtene na letus sɛ metia sɛsie wote woyɛ sikani a biribi bɛka sɛ honhom pɛ sɛ wobɛyɛ hiani dabi honam pɛ sɛ wobɛyɛ hiani ɛba wotiri mu da de saa na Nyankopɔn honhom no ɛteɛ wo ɛtimi wɔ hɔ yi biribia na ɔbɛka me sɛ ɛyɛ sɛ meyɛ bɔne biribia nka me bɔne ne kura nim sɛ ɔno wɔ nka me ɔma me ho bɔne no ɔno anim sɛ me odifo agyima ɔma me ho ɛna bɔne nim sɛ mene ni ayɔnkofa ɔho sɛ wone obi ni ayɔnkofa wohunu kura wotwam enti bɔne me hunu a mehunu so me bɔne me hunu na mahu so obi na ɛyɛ ɛnyɛ deɛ ɔba me nkyɛn sɛdeɛ mene bɔne ntɛm te no sɛ me hunu bɔne a ne obi na ɛyɛ but ɔno bɔne nankasa deɛ me nkyɛn no ɔmma ade nti a wonim sɛ wɔne me ni connection bia ɔmma saa na Onyankopɔn pɛ sɛ nti fɛnsɛ sunsun pɛ honam ɔmmerɛ opa yɛ mie phone line ntum sɛ obi aba me nkyɛn wate sɛ maka bi da ɛnɛ yɛ amagya Nyankopɔn yɛ ahoro me nsa obi a wɔsɔ ba me nkyɛn ɔba hɔ baako pɛ ebi wɔn do ɔbɛti ne twa na so ɔmfrɛ sisi amu mie phone line sɛ maka saa kasa ne bi da sɛ sunsun pɛ mekɔ ka saa asɛm ayɛ dɛ dabi odifo ayɛ sɛ aka sɛ sunsun pɛ honam ɔmmerɛ Yeremia odifo no ka bi dabi mero SOMAFO Peter mo ameka sɛ sunsun pɛ honam ɔmmerɛ ohia Kristo mfitia sɛ no sɛ de boye de bonye ni ɔsɛ Awurade firi me nkyɛn kɔ na me yɛ de bonye ni Yesu Kristo ensuro kasa no afi wɔbɛnya ahoɔden a
ɔde bɛdi bɔne so ade ntia saa ne ɛne onyankopɔn hyia saa ne ɛne kristo hyia ampa ɛduru baabi ɔsomafo yi ɛfiri ada ɔka so ɔyɛde bɔne ni ne wɔhyia kristo ɛwɔ mpoano wanka biem ɛnipa kora di kristo akyi John chapter 6 ɛnipa adwane na Yesu kristo akɔhwɛ Peter ɔsɛ Peter mo so mbɛkɔ ɔsɛ wura hwan nkyɛn ne yɛnkɔ afei de bɔne ni ne se hwan nkyɛn na owie wanka sɛ wona yɛhu sɛ woyɛ nsɛnkyerɛnne wɔ sɛ yɛhu sɛ wowɔ daa nkwa nsɛm a yɛagye di Peter agye daa nkwa nsɛm no deɛ ɔno so afei deɛ ɔntimi nyɛ bɔne Christianity nyamesom no ɛno ani ɛna asɔfoɔ de ani berɛ apɛhoɔnyantam obi kɔ agya me na mpɛ sɛ medi first ɛna ɔmɔde asɛe Kristo so nti asɔfoɔ ma letus ɛgu Nyankopɔn anim a ɔde twe asɔfoɔ no Ofi ayen ko so nkai obi o hanom ensem papa no sei ya na obenya no Righteous Television sei na obenya nsem no na nyame adoma Sunday wi komoden na bo anan brai ha enye gira kra eje so echa ko kuma se heye wo de baby a wo bia no komoden na bra wonim se echichiri bia ni echi o enne echichiri bia ni echi Dubai for and no more frame no America for obete wonka omo mo achichi baby bia so ka say wo hawo boni bia wudi untumi nya ya na ne wana akwa mane ya so a enti na wiye bremu nyame de di fo abedan wi misrawo baby a wo bia no titiri mo Ghana fanan ha de enyi ntumi so obetena honom atena boni mu saa baby a wo ti bia no ufu ho yeye nso so ya Abraham asefo ni bobenya nkwa ni bi wo de make ase nti bomodi na nyame ya ntomo a Sunday no bomodi na bra bi na sem kan ye no enye yira ba bia ofiri ba bia no kumase edwoso e chan krom unya bisaya akoba obi animai Righteous City wo de onya ba ensemu a ye kyekire nyina nso so no ubetumi anyamu echefa pa channel so numbers na be friend nso 0539 224 999 0539 224 999 and answer 0594 844 111 once again channel so say bia no enye baby bia kumase edwoso echa krum Righteous City Junction hon we dey do hon mu a catch taxi trotro abefo taxi number bia we catch taxi driver na say trotro mate ni catch say we besi wo Righteous City Junction me so report kesi ni wo fatayam papa me do akwa mta kan no fatayam ubuja esi wo momodin nabra bia wo bia maka achichiri eni achi elder quick one answer maka papa wo bi na fe ya hwe ho kakra ene nyame adu yesu ade kwasem. Yes. Ya meta kan sem bi o radio so kakra. Mun se enchechire ne ba na ekrojin se na wunya munim de na wosom sei. Na se won fa nya adwuma afi wu ankasa no obre. No krepa na wokan. Yes. Wotse no kwasem no, mu antu hu anamo a afi wu ankasa esan e ma obre. No kwasem. Se won se ehwo na wo. Ejanu mo muti sei no. Diifo akonkronfo mu tisi no kreto ye nyankopon na adoma boaye yo okay ize nyankopon mi ru diifo agema benjamin nyankopon obehu Ghana mo bo pa enti manije kasa bi aka se achichiri bi eni achi dabi apese o sidi di kwan bi eni ho ewa oh dabi kumase ye joso achen kru Righteous City Junction Odiifo agema benjamin kuya da bia o ya sori ena kwasia da bia so o ya sori kuya da bia o ya sori kwasia da bia o ya sori ensem wotisi no ena bema ho afi ena bema ho asan ena bema o heaven kro no wie peye wo de hwe nyame mu nyansa Kristo sumu nimdie Kristo sumu hunumu Kristo sumu nyansa enumri onam ni diifo de asoma no so hwiegu yes asem we himfa na abetibi wo de minu mbisa asem we watibida
ɛna abɛte asɛm wɔn sɛ asɛm bi wɔ hɔ nom a wɔte a ayɛ sɛ afei na wobɛwi ase ana it looks new ɛyɛ fufuo yɛ koraa ɛwɔ ɔbrɛ mu mekae ɛda mene odiifo agyema benjamin hyiae na onyame diifo yi ɛde ne nyankopɔn som mu nsɛm ɛma me de mu ya no sɛ adeɛ bi abobɔ firi me n'ase asɛ wobobɔ wofold handkerchief bi saa adeɛ no abobɔ afiri me n'ase sɛ na ɛtu afiri mu ɛda no kristo som mu ani gye me nyaeɛ no meteateam baabi a menem bia menam kwa so na meteateam menia kyɛ sɛ menti bi da meyie bi da ɛfiri hɔ no de bia me nsa ka ade foforɔ firi onyankopɔn diifo yi hɔ ɛyɛ kristo som mu nyansa kristo som mu nimdeɛ yɛasoma no yɛasoma no na sɛ wone ne hyia ɛwɔ asɔre dan mu a sɛ ahumɔborɔ ne atɔm tɔw so na ne odiifo agyema benjamin hyia wɔ asɔre dan mu a ɛhɔ no na ehunu sɛ mmarima akatakyi mmaa ɛde nsa gu yɛ ti bɔbena ne biribi anwu yi o yɛmɛsi na yi o ɔsoro nsɛm no a afiri odiifo agyema benjamin nkyɛn aba no hɔ no ɔbɔbena hunu sɛ wasɛbrɛ wasted years wasɛbrɛ akɔsɛ ne bi o bɔbena twɛ dwadwo sɛ nyame asɛm sei na teɛ sɛ kwan ne ni na nka yɛbɛyɛ dan na wɔhyira odiifo agyema benjamin nyankopɔn kwasi ada sɛdeɛ wɔkae deɛ ɔso wɔpɛ nkwa no ɔmɛhwɛ adeɛ ɔmɛtie n'asom asɛm yɛbɛka ada nyame ɔnhyira wo na yɛnsan nkɔ na afei yɛne awurade diifoɔ ɛntoa so wɔ hanom hyɛ no nsoma yɛ hanom righteous television kɔ so ama no ɛna ha yi mewura mpahyɛ wo yɛnhwɛ wohu sɛ ɔse asɛm no a yɛbɛhu no asɛm bɛma yɛyɛ dɛn yɛho afi na sɛ nsɛm a yɛnyɛ firi tetemmerɛ mu ba nyinaa no ayɛ handcuff bi na ɛdɛn ɛgu yɛn nsa wabua ne yie paa asɛm a waka yi ɛnyɛ honam ne mogya na ɛyi akyerɛ wo asɛm a waka ne saa no ɛnyɛ honam ne mogya ɛna ɛyi akyerɛ wo nsɛm no a asɔre no a ɛwɔ hɔ no dadada ne nyinaa yɛhu ne sɛ yɛakɔ asɔre no nyankopɔn asɔre ne ho ahwan ɛyɛ handcuff ɛna ɛde agu yɛn nsa yɛde yɛato ɔbɔnsam afi ase the name of God, the name of Christ nti ama nipa hu ne sɛ ɛyɛ kristo asɔre nti meka asɛm bi sɛ obiara ka kyerɛ wo sɛ tete hɔ asɔre yɛbaayɛ na ɛyɛ papa nyame bɛbu ne fɔ nti na mebisa wo asɛm bi sɛ wode ka sɔfo tete hɔ asɔre ne dodoɔ yɛ sɛ na letus yɛnka deɛ nyankopɔn ɔpɛ sɛ meka sɛ wode ka asɔfoɔ koraa mmiɛnsa a wobɛtumi aka sɛ weide mahu ne pɛn sɛ wɔnyɛ bɔne wotumi ɛtwu so bi ade nti wonum sɛ wotumi anim waka toro sɛm nti ɛkyerɛ wɔ sɛ saa nkurɔfoɔ no woantumi anka bi di a na asɔ no ɔmɔyɛ no deɛ ne ayɛ ɛde handcuff including asɔfoɔ no na deɛ mo kasa tete hɔ deɛ yɛ ne sɛ ɔmo de na adiifoɔ no ɛho ahi ne kasa deɛ adiifoɔ de kyɛ ɔmo kakra bi ne atontɔn ɛna adiifoɔ no yɛ asisifoɔ ɛno da nkyɛn a ɔmo ne tetefoɔ deɛ no pɛ ɛyɛ sɛ wonkɔ na adiifoɔ no nkɔhu sɛ obi tene a saa na wonkɔ tete asɔre mu so nkɔhu sɛ obi yɛ deɛ tene nti deɛ ne yɛ ɛkyerɛ wo sɛ asɔre ne hyɛ aseɛ de handcuff gu yɛn nsa bɔnsam handcuff gu yɛn nsa no ɛnyɛ nnɛ nti asɔre ne ba dadada no anso aba ma kristo hwɛ sɛ asɔre baayɛ tete wɔn sɔre no ɛbaakyɛw ntimi nsi school nsi hospitals tenene ni bɛ na asi no asɔre wɔn sɛ asi tenene ni na de asɛm na Matthew asɛmpa Yesu Kristo kan Matthew chapter 6:33 wɔsɛ monkɔ hwɛ Onyankopɔn ahenni ɛne tenene ɔka sɛ monkɔ si school na sɛ motumi aba si school asi mu universities na sɛ yɛnya nwunu sɛ asɔre no ba yɛ nipa wei ɔkɔbo yɛ tenene ni a adwuma bɛɛ na moayɛ nti afei asɔre no ɛba atete hɔ no ne papa ne deɛ hene
ne ye ya ye di twa obi mpoa no odi fune se o ma DVC o awo eda na kwe yewu ye asuma no o ka kire yi o ma fom kwa no kura to o soma me no se sorry adoso agoro de nipa idi asem o de soma me se me kan kire asase no sorry adoso agoro ene nipa idi asem o yenya kokona no so o de soma me se me kan kire nipa etiase nyina se sorry adoso agoro de nipa idi eno no sha ase no de ne nsem e kire me se sei timi ma senka e foforo bete dada no a on se de make bia dada ye da hoyi emu na me de ye de efiri ha bete na abe ye ofoforo enso ho dada dia sore ne de ya enne de no tete ho de no o mo de bonsam handcuff egu ni pansa untimi ne ho enye de nyankopon pe because of say unso bi kura so for yetwa say zama no or the branch and the one sort of at the whole returns. It was been returns. A sort of say pay a better transfer. Why you would you may oh, Mamma, and scanning a day, but ye may be so say. You see, when you're attending for say, on the apostle baby sabida chama baby sabida difo baby sabida when you attend for say you baby sa ne say when you members as a members ne ho na sika ni free ya de eba na attend for so yakopon beje won konye sika free asore ni members ne wo ya de eba ye attend for yakopon beje won kon opa asem oyemie phone line tum say obi so ya apostle a won frɛ sɛ ono branch ye wa ha wo chairman o tete wa sorry chairman wa ko baabi district be ko bi say monya atene ne fo say but o mutimi bisa members ne so nya members nya awurade de atene ne fo di Kristo di na ye awurade de ya na Yohani ebi kwa na me ka to Yohani na matene wa ba mancha wo de oba ya say members eti letus asore no Kristo mba so a de bia usuna ora ho ena asore no se omu de hankofo agu nipa no nti omakum nipa no dodo na nti ase omakum nipa no nti ase so de beti se na Kristo pese nipa onyankopɔ pese nipa omakum sa nti ase no nti hankof gu nsa enso onim se onam sapan agye sada obi wu umuya uhunu ubewu so ne bre no akachi ubewu na bre no ye ho hwe a enye yi iti asoro ne de lettuce Kristo ho mba so a wa nkasa bubu sa say enipa kra tia se pede so obetena se na obekwa sore na obo afode na utua ties na enoma bibire ne wom ye jasofu bi kwan ye sei na ni nyina achi ubewu no we kwakoduro na ho se asoro no se nye sa na ye de eti Kristo na ne ye hwere no let us be busa say Yesu Kristo nyama ye no osofu bi na efen haina Alexandru ene Kayafa e pacho na sa asofu ni nim se adwuma no mo ye no o mafon na asofu ni nim se o mafon omunim so mafon omunim se nyankopon adwuma kan no mo ye enti na mo chiri Yesu no but Yesu se da bi ne kwan so Yesu se da bi Yesu da bi nya sa ne tie but enkrofo no so nte di Kristo kan asofu no enti ase na asore ma na ye de ati ase ye ba ye omu preso oboko ye beduru ha ye breso ne hu se da bi asofu no na se nkomuti Yesu ase di Yesu Kristo ba na asoro no ho asofo no suso mu bomoden pa na Yesu se dabi said mo nam na de mo ye ne de mo ka kire nipa ne de mo di nipa na duro no ba akokoro anu awurade ne munya mo ja Abraham nyankopon no wom o mo se dabi eja ne Abraham de o ka no krache wo boa de ye no saa no nyankopon te na letus nya tetefo no na nye Kristo o munyi ni o de kase no munyi Yesu ni a enye se o ene yesi believe Jesus no agye di no muntimi o eye Yesu asenka na wo ka no ene o monte na senti wa ante na se a wa anye ani na ye di na mo ma na se
omo ne say Yesu asenka no omo no kra boni dedi enti so ombe tuma na akwete say afe na aso omo sachera omo nso sesa ha omo nso sesa enti sa de na ye ntwe nyede ye ma no wona asofo omo ya asofo enti say o be kan so me say afe na ye sesa de ya ye ntwe ma ye sesa dada aha ene ma na asofo na ni Kristo ham so saa no nti asɔre no ɛyera ɛnyemre disi onyankopɔn no kura ho kai awo ntoatoaso no ansa na wasoma nipa bi abɛkyerɛ wɔn bɛkasa wɔbiebie nsɛm bi so wɔ waso ɔpaa wɔn wɔn te ase deɛ oni aso ɔpaa wɔnyai saa no nyankopɔn ne nipa ntɛm tie wow yɛ waso no wɔn fie ene anwumre minim sɛ wayɛ nhyira papa wa wo hwɛ ɛyɛ Righteous Television anwumre minim sɛ wayɛ nhyira na me ankasa ne mesua deɛ no mayɛ nhyira pa elda quick one na afei yɛhwɛ minim sɛ ɛnkyɛ yɛmbɛhwɛ na afei yɛbie ahona so na abra yɛ toaso no so far baabi a ba bedru it confirms one thing to me ni nyina ne sɛ bɔne ɛna ama yɛ nyina aba minim ofam no beka afa no nso ho na afei yewi a yene okasa akwa di me de make afa ho ne se on se onyankopɔn di for kenkan twero no kyerɛ se odi for Yohane osoma no tenani mu anam tenani mu osoma no tenani mu ni tenani mu nti agya no osoma wo mu omo no osoma wo so omagye yen emma Kristo omaye ni Kristo ntemu no ayonkofa emra so ana bone nkuto bone ne tete ni Kristo ntem okay bone ene tete ni Kristo ntem enti agyanom adifo atene ne fo soma wo osoma won se omagye ma Kristo biem oma ayonkofa no emra ntem gya se yenya bone die enchiri bone that's right ekwan na no no se ubisa yewura asem ema ne ka se asɔre no de enti asɔre si wona se nipa be chiri bɔne be gya bɔne yo period that's true de asɔre no enti e wo de enti e ma asɔre bae no de enti e ma Kristo bae no eno ano no enti se ɔse asɔre wo ho na se mu nipa ene sɔfo difo se mpaka ni ntimi nyae bɔne no otimi yo boy otimi yo bɔne dia na se na omuhu Kristo no kra but so tie ni enti agya no osoma no nti won say ye full stop or dey si se wontimi nyae bone yo dia ese de na okokan se de handcuff ese handcuff no gu ese wo ye wura odi je betum ahye eda ye wuro di fu agyeman eda na se pa elda ena disua na se ene manyanti asofo bi because na enwanwa say sofo betimi akwa akobɔ adwaman nanso still ensoro Matias etene nase sofo betimi akwa akɔyɛ ade wei apo wei ye nim enso ye da so sa dan ni mu a ye ntimi ye dan ene ye ho ye ntimi mfiri hɔ enti na me susu sɛ ye di wei dan dan agu ye nsai enka minim sɛ bi omu mfa nkyɛme ye hwie gya egu asɔnde bo a obi ebe bi dan afa nanso ye ni efra ye nsa so a enti ne nyame di fo nsɛm a wada na die amama se saa hɔ no nso so ase paa ma se ase amama hu ye nti a ɛte saa no because ye onam sumu nti ma mɛhyerɛ me han twɛrɛsɛm no kan wɔse se ni frɛ ni kyɛ ni frɛ ni kwanya thank you ɔmba nu na tamene thank you ti deɛ ɔkyerɛ kwanya no n'ani efra ɛna wo so no wo so wani efra ɛna ni frɛ ni kyerɛ kwan na susu sɛ die ne besie enti ɛna yɛ na Kristo soma diifo no ɛna yɛ nipa nte ase no de enti osoma diifo no ne sɛ me yɛ ne akwan bewie pɛyo ɛwɔ Kristo mu ɛne ti no osoma wo thank you enti yɛ da gya no Nyankopɔn ase sɛ ɔde odiifo agyema Benjamin ɔde na bɛkyɛ yɛn na ɔde na bɛfɛm yɛn enti do so opɛ ekwan pa no
enwumre wotie we interview ensem kakra bi na bisa no eso so hwe nsem awodo a onyankopɔn difo ahwie go sansem we se sofo bi nya interview mu nsem kakra ye sofo bi na odifo bi nya keye na into obi ento America onhwe odifo agema Benjamin Chira kwan obia sofo ka ho difo ka ho sempakani ka ho na unse oni onyankopɔn difo ye interview kakra unse aye convinced say ko difo agema Benjamin kan ye na nka se be ba na se bejensi asofo ni edifo no na ko motua anopa hema thank you mo abase ye wura ye nyeden na ko mo agi aba be ka kire ye na so chop nti chop yes enti we kura patapa no musa o de ewu akose yi mu na nke yaso difo agema Benjamin say o me pata ye ni Kristo ntem na o me twe wodo no ye ni Kristo do no on sa me twe ye ko fam Kristo do no era ma yenko na fei yene nyamedifo ensan enso aso kakra e wo hobi na yenhwe e hono so papa sese no ya ba be hu ye mu nyinai wodi ka me ehu se bone no wo hode a yenka ho bi yenye nyame ma bi yene ne ntamu no e wa pa ye san so pa ne tanfo okay se na elder kan asofo mo chechire yi omo ye den ade no me santen se ne ye kan school yo mo ko eno na ye de mo eno a na mi ka se bia weekend obi graduate o de ba odi for de lese be let us me that say on say asofo o ma dwen sachira eden asofo adwen sachira eden baka se minti bi da se de ma won ti bi da say ya nipa na mu hu ne se sofo de wasachira wi ete ye ne onyankopon soma ye no ma yihunu na kwae no ye nsi hu se de bi nsachira ntesa asofo na adwuma na ye asore yo enye nsachira adwuma eno mafa asore yo no so se eye nsachira adwuma nti asofo nsachira den so wi asofo 1000 siwa na so nyankopon ne kasa se nyame ne kasa se ya ebi emu 4 pe de bon se da bi ni we de etwa se ba bi amenam no mesai na 196 arse ne de omunyina wo ye ombabo omunyina eto so ye ombabo eye sa na tie enti wo de wapa na no Kristo Yesu bi ru ne ba ya no na senkan ye ne ya gye abo ma asofo atu de che no ne bre sofo be ne gidi ye omunyina nti sa na tie ne sa na tie ne yura Yesu Kristo se de no wana ne ye no sa na ne ma ndi sa na tie enkofo a o ma dwen sa kire tene e ya asofo adentia asofo no ye honhom bi betre mo se o munum so fa baabro ne kenkan a wo hunu urade ndi ekoba sa se pa otimi kenkan baabro no a otimi ka bi kira ho fronti onum se e nsa kira bet na esu bi ne nuye bi ne ade bi afrititi ho nsore mu abetena mu sa o munum se no sa na nyame pe no enso ne nte sa o mo hwete wo nsore no a wa peki bibi mu no timbi onum se tete wo de ne ye urade dia nti wo fa ne se sa na ono so ye no e ye urade apede let us say na ya na o mani na so maso miye wo mu se ba bia wo yo sofo a won ti urade ni ankasa minim ze de tie ko ya hwefo be se de me on beti wase se se nko yesofo no nko tie urade ni hu se de me ye nye let us wo bu ne se na no kai fate Letus. No kai fa wote. Oh David. They say they know one here no. Let us say you can say oh tie urade ne a. Me odifo agema. Ize nyankopon na mahomobro so. Ejanum nyankopon. Awu hunu kwan fa so kasa kire nipa. Ma enti minim se de nyankopon e ko fa so kasa nti mehwe wo se urade kasa kire wa. Ya na eye me nwanwa.
senya Awurade kasa kyerɛ me sɛ no enka nyɛ ɔmo abrabɔni sɛ Awurade kasa me tie Awurade honhom nka me tie Awurade honhom nka ɛwɔ me mu no memini na me ma tie Awurade honhom nka na mini o ɛna saa nkɔfo nso wɔte Awurade honhom nka no mu ni na letu pa kyɛw so ɔyɛ anwonani a na ɔyere yɛ anwonani a wobɛwo ba ma na bɛyɛ mfantini okay Matias ɔyɛ anwonani ɛna ɔyere yɛ anwonani wo ba ba ko ɔyɛ anwonani dɔtɔ so mienu so yɛ mfantini nti saa na ɛteɛ nti bɛdɛ de Nyankopɔn ne honhom korɔ na no aba me so na ma yɛsei na aka obi so no ma yɛsei de ɔmo so ti ɛbɛdɛ na ɛtumi yɛsi saa sɛ aborɔfo mmienu mo wɔ ya ɔba na baako yɛ buroni baako yɛ bibini wei ɛnkɔ din ni nti yɛ sɛ asɔre no hia mu wɔ dadie ɔn sɛ ɔhwɛ asɔre no sɛde si baa yɛ akyɛ no a ɔde hwɛ trend no ne nyinaa yɛ baako na mea na ano 2014 wɔnam ho so mehwehwɛ no a na ɔma mi hu no no oyi ne wɔde kyerɛ me no me nso me no mo no nso yɛ deɛ ɛdɛm saa na Kristo brɛ so na ɛteɛ na asɔfo no nyinaa no yɛti no no mu nyinaa yɛ group no enti letu sɛ Kristo soma wo na ɛnyɛ ɔnsoma na asɔ ɔsoma wo a ɔwɔ ne ba nso na saa nkrɔfo no ɔmo mu di ka no ɔmo adan no wabɛhyɛ ɔmo mu wɔn sɛ Yesu ba yɛ letu so wɔte abakɔsɛm sɛ ɔno ne yɔnko ne sɔfo bi da Yesu na ne yɔnko ne sɔfo bi ɛwɔ ne brɛ so wɔte bi da na Yesu yɔnko ne sɔfo bɛyi Yesu wɔka nkwa gye sɛm ka ɔdɔn sɛ madɛn na wanya asɔfoɔ ni bi ayɔnko baabi asɔfoɔ na dan akɔduru no ɔka ho asɛm bi a ɔmo nya deɛ ɔmo nsan nti ɔno nso firi bɔhyɛ mu no ɔnkɔdi wɔ mo akyi deɛ de ama no deɛ de ahyɛ ne sa deɛ de asoma no ɛno na ɔbɛhwɛ no waka nti wɔn soma a wodi saa nkɔfo n'akyi a ɔbɛdane wow na waa na bi ɔbɔ tirim na ayɛ sɛ nyame adwuma no na ɛwɔ hɔ na woyɛ bi a oni bɛba ho so no na no mu nyinaa nam one way ɛnɛ nsɛm no ayɛ de na ɛnkyɛ yɛba wo nkyɛn na afei yɛne wo nso so ato aso na afei abia homa no atoma ma wo na sima bɛyɛ sɛ ɛduru a woyɛ anim no baako mmienu a so pɛ sɛ wobisa no watumi de aba so na afei yɛahwɛ ɛhɔ no nso so na yɛato aso wɔ hɔ no nti nyame adom a ɛnkyɛ koraa medi ka gye namba no ansa na condition baako wɔ ho wofrɛ na sɛ yɛpeke wo pɛ na wo TV no remote no wama volume no nyinaa yɛ dɛn aba fam kama ansa na ɛne wo adi nkɔmmɔ nyɛ saa wobɛgye berɛ no bebree nso yɛnte wo nka namba no ɛyɛ 0244 445 929 ɛnkyɛ ɔmbɛto screen no so ama wo ɛyɛ 0244 445 929 for the last time 0244 445 929 Homode na fe frɛ bra so oba na ma nsɛm so ayi tia sɛ bɛ akofo so betumi ambaso na nsɛm no etumi ayi ano yi ɛde ama na me onsha ndi fo mpacha we de ye twa afrafo yi no kaka de san aka ho let us me dase de me kan sɛ ɛnɛ a nipa wa ahoden na wɔhwɛ no wansɛ ne bre alright mira ani de mu a ma me nkɔ ahoma no so ɛbra wo sɛ mpacha odi mali aka safri okay me pacho mamenti wonka mamenti wonka wo ahoma no so udi ni baabi akasa free pacho me kasa free briku okay okay pacho yetie o okay pacho me kasa free briku yes sir pacho mayenti o minua pacho e free so fukuju okay yetie o minua Papa de ntieni pa when they start up to now I told me see papa na mo sa se me no asa so e bi sabe na me fa to ko ama me ti papa nkama matona TV ho wow nyame onshraw pansande me a pese me bo da koro
dakona ne nyame adoma kwese de ye dakona ne nyame adoma kwese de we ni sanse eda bebreni ho ma odasani nyame onhwa ne odi adbaso e betimi afofo wa homa no sna fei ya so aso every ehonom channel so number ne 0244 445 929 0244 445 929 momodi na fei Fred Brass ne ne ento aso e wo honom na yense wo so wonka. All right. Good evening. We didn't be a free. So I'm saying, a honor. Good evening. Pacho, good evening. Yes, sir. We didn't be a free. Pacho, good evening. Oh. Yes, sir. Good evening. Pacho didn't be a free. Na Pacho, my way there. Yamiadum. Yeah, one day. Yeah, the young coupons. Pacho, make us a fear some in Cassie. Pacho, in the way. Na me Pacho me kasafia samankese Menia unim utie free TV no so ma TV ne nkofo obetime nkan yi me obi e kam ho asem kire me fa odifo Benjamin ho na mani ade ne nsem a me Pacho me nyame hira me da mose na sie na obi kam ho asem kire me na mitie na me hu sampa nsem ne no krensampa na me Pacho ene me ni be me no kwaso le edi ho komo na me bisa ne se me hu odifo bi e okuma asena ne nsem no ye nsem a eye nkode nsem ye oso nsem pa anu odem pa na o ka asem bi me kasa no se me ntwen na me to a me nsem na me kan fa odifo no ho na o ka kire me se me kasa bi no ka kire me se odifo na me ka wo ho no but ni TV station no ohun se omo ye ensa advert na me se saa no se ani na me se me ndindi ntine ha me no panpa ha de omo ya advert wo dabi hanu ye mo advert pra mpu Pacho ha ye advert wa hanu dabi ene bi a TV station foforo no hwe ai we dey na Righteous TV die e kura nsi wa hada ye mo advert wa hai why ye mo advert pra ha de dabi ai advert sam die nsi o ka ye mo hu lewo ananka pese ensa me nkwa ho no sna fie no ofo so nto aso abusa de bia kasa free me paso entie free TV no so eni de mu a ma TV ne nkofo na tie free phone no so ma why we didn't be a casa free. Hello. Yes, Mpacho di. Mpacho what line us we didn't be a casa free. Mpacho your friend Isaiah. Isaiah Mpacho casa free. Okay, yensi we minia. It's supposed to be bona bakupa na sema wakanchira enyumewi na mi TV ni ho pa mi na mi trano papa trano okoswa tete God bless you aso nyame onhira pa seno so ni di no eye odifo Ajiman Benjamin ye onyame aden asoma na wie bremu no ona ti fie ha ye ne no ebo nkomo yi seno so sa wo line no so be peke on so de no aka ho ebi 0244 445 929 0244 445 929. Paper show din baby akasa free. Hello. Yes, madam, we din baby akasa free. Hello. But online also, my TV no anchor form na tie free phone also. We din baby akasa free. But your friend mama comfort you kasa free bufa. Mama kwa ni mienti wa nyumre. Me ba to ministry da yere nyankopon ase. Amen. Me pato iraka ne me de pa ampa so fiti e ko ne na ase ye ntenti wakaste wontumi nyi bibi se hona tuntum pe na hona momre ye kra ye tien ko yenke bi ba ampa nsem no de ma ye ne ye tunsem a echeche tini akwan e man wo ye mi tene die e de yera kupon shita na nyime mi na ye tie no e da na se pa Amen. Nyame inshallah papa.
encounter pa well also let me abasone ne ato aso e wo honom number 0244 445 929 oba se let me apeke wo me pa chen kwa no somra udi be bia kasa free ato line so udi be bia kasa free good evening. Hello. Yes sir, udi be bia kasa free. Yes, I'm Samuel. Look at every baby at your now. That's right. Sammy me into when you marry. Papa, young country together. Amen. Sammy, man, so kakra, man, so me into you. Ah, me pacho, we shrunk over the what papa because young man, I'm a because of the head is not to hello. Sammy, all line also. Ye tie un ti koso Receive in Sri Lanka the past the papa the abraya because of I have okay em say Sammy tie no ho e wo we no so TV no so nti won hyeda ente yenka eyi e wo honom medical ka kire ani die mu a ofre na obaso na o ma TV no akofom obeti yenka kire okay okay yen hwese binyo fo wa homa no so ale no ato aso ewo ehonom oba so ebetumi apeke won so de no na ene o adi enkomo ba bia obi adwane na afei yen to aso ewo ehonom okay abusem pa che odi me bia kasa free because me din de in favor because after here so me yes everybody bejo amana ye the question because and we I'm a person power with my dear Cassia Moody. Amen. The question part said, you will be for Ajama Benjamin. Or so, and as Mano. They say, a nipple dinner deep pan, and what did you do? Yakra. No question pan is there. Maybe I mean, put the power by big past in the pan, don't be who pay. To be a better lost in the our brother, now be who you could you yam. You will be for Ajama Benjamin. And rather now, somehow, in the same stand that near Otiano. Dana Bocoswaye, Nayan Bocoswaye, that papa, and rather come home with that city. Yamin shaw papa. Well, but also the Basuni Apicos, so the no aka and who ebi, baby will be a joining a fee, then far once or so corner. Number no a good screen no as he with me apikin if you want so afraid abaso and Chenere of funny in our AC. My Anton Kawaman so. Okay, then join the line. Me patrodi maybe a casa free. Hello. Patrodi maybe a casa free man so ka yes sir. But friend Martin, casa free so. Macho ma so ka kra mi ya. Yeah, friend Martin, me casa free and some. Okay. Me share odifo ajiman. Na you know, wo a me hwe. Na ne nsem ne church no, me ni je ho pa. Na ade ba ko bi a na ha me say woduru ba bi a wo kasa no a wo sam sorry no mo sorry okay ebu a o ye a sa no ma chance abo say e bi yankoto na ye sorry no nti a say asori no e de no aye say nyankopon bi ho e kire madwen kakra ye tosumi no enanti e kire mo so o kire mo say asori no a wo say di ni commission ni chire ni nyina eye dwuma awasafo no na che say na asafo no ye asafkronkron na mpese mu se di ni chire ni commission ni eye ni nyina no wasafo odifa dwumanko na waso ye ana se asafo ma no nso etimi ye bi me the bible me kenka me tumi asafo ma no bible se watecha wasum nyuma no amasafo no ma kristo ni padua no asi ayepe nti paul kasa chira wo se ma bi ma ye difo ma bi ma ye church for mo bi ma sambakafo mbese mbesa odifo adima se sa adima chede no ono nko na eya na se members no so etimi ye bi edase already nshira every pabodifo be ye mu nyina no amaw ti de kwasoma afie no enna haye na osite ye hwe so for wa homa no sai ne no ato aso ewo ehonom na ya sha access so afri honom but all for line so a ye betimi no ato aso ewo ehonom ye nkwa homa no so emra me pacho okay you join the line no pacho di baby akasa free okay two badam yenya o line so a na fe obaso no entity am pacho di baby akasa free
Mami, ma ne so kakra bi mami na me hwa de e wadaroma. Yo, me pa chodi me bia kasa free. Me pa chodi me bia kasa free. Okay, say when to mean to me kan ye e wo e honom enche nyamidi fo be yi ensam no ba ku yenu ano e de amaye pacho mo hese obi online so a mano aso e de amaye. Okay. Mon peke ofreni ma me fe ne no ento aso e wo e honom na yen hwe e hode no. Shalom smami, I'm here Righteous TV. The gateway to heaven. Me pacho di be bia kasa free. Hello? Yes sir. Pacho di be bia kasa free. Hello? Pacho online so di be bia kasa free. Pacho FM opia adwobo me kasa free e chan krum. Okay. Me nua me yentie wanwumre. Pacho the American say odifo agiman. Nyankopon unhira no no unhira ne fi, unhira ne busie nyina. Amen. Na odifo agiman Israel Nyankopon edina ye Nyankopon ama oman Ghana eni amanaman ni nyina. Na etoda odifo agiman emre bi atwam Nyankopon nam ne so ebe kyerɛkyerɛ ye sɛ yewo mfumso eni yewo bɔne obekyerɛ ye sɛ difference no. Na ya ye ba ne nkyɛn no etoda onkoye bɔne o onkoye bɔne but mfumso bi utimi koye mfumso bi but okoye sa mfumso na emra obeba sorry na owura beba pulpit no uhu owura mfumso na okoye na enye bɔne no uhu odifo agima Benjamin onyankopon ni patini ni no onkoye bɔne o mfumso na oma kwan ema ne ba wa akwan mu keke no kyese uhu na ayam sisia ne pressure beto so kopem sɛ yɛbɛpɔn asɔre no kyese ɛkyerɛ sɛ nyankopon wayɛ ni nyankopon de ama yɛn sɛ de nano ɔka kyerɛ odifo Moses sɛ wayɛ ni nyankopon de ama ɔman Israel ne amanaman no yɛda ni nyankopon no ase na yɛda odifo agyeman so ase paa sɛ awiemre mu no wama ne ho kwan na nyankopon nam ne so ɛkyerɛ yɛn kwagye kwan pakyɛ nyame nhyira mo nyame onhyira nso so ɛne wode a wode ɛba so ɛwɔ ɛhɔnom yɛbɛfa afrɛfoɔ baako yɛ mmiɛnsa na afei de wɔfa no nyinaa si na yɛakɔde ada end of the studio na afei odifoɔ ayi nsɛm no baako mmienu ano ama na afei ahwɛ hɔnom. Alright. Yɛnkɔ so ɛnkae wo sɛ nyame adom a da ne da yɛdwumadie wobɛtumi ahwɛ ɛwɔ afie so yɛnkɔ ahoma no so mmra mepakyɛ wodi baabi akasa firi abusua mpakyɛ wodi baabi akasa firi. Hello. Yes sir, mpakyɛ good evening. Mpakyɛ good evening. Mpakyɛ good evening. Yes sir, wodi baabi akasa firi. Hello. Mpacho odi ni baby akasa firi minua. Mpacho e frame Amos me kasa firi asante be kwa yehwa. Okay. Amos ni entie wa nwure ye. Me pacho ewie bremu de se Ghana for kla bi a wo pɛ nkwa no nse wantie odi Fadima Benjamin de a ebe ya din so obenya nkwaje. Hello. Mpacho eti opa Amos, eti opa. Me pacho pese mbuza se nyam pe kira so le beba so. Pacho ye me pacho pese mbuza se nyam pe kira so le beba so. Me pacho beba so pa, nyame adu o kire beba so pa. O kina e beba so pa. Aha. Ya de ro di Fadima Benjamin Nyankopon ase. All right. Nyame onhyira me nua Amos sɛ nso ofrefri ɛyɛ bɛpai. God bless you. Yɛnhwɛ yɛbɛfa afrefo mi yɛ de ɔfa ne nyinaa asi. Ba interim you know. Obi online na so ye fa na ya fa last call na ya wie udi baby akasa free mpacho online na so udi baby akasa free mpacho udi ni baby akasa free minua good evening. Yeah, good evening. Mpacho your friend blessing ma oneso kakra ma oneso kakra ma me na yente on kai yi pa your friend blessing because African tampon all right me yente wa nwure ye Mamisira odifo pa. Amen. I think say 2019 ba honum. Honum. Bra na waye spray ni kodumians say the first bi no ba honum. Odifo de yamisira no. Ni ba honum ije pa ti wiye mrembe anya sumo no pa. Bra na wo Royal TV no
na me hwe no but me free so na me hwe ni station bi na nsia na me start hu no ati me follow no pa me next some bi idawo nyame shira. That's right. Nyame onsha also kosoa na ka kire akofo bebre dom nyina se omo fanto Righteous TV na hanom na enhira ni nyina ewo nyame onsha. Yemfo freni a ohwa so na afie enwie dwumade no fa no ewo honom ye ne yem papa enwie wo honom so se abusia me pa yenkola ina somra na yenhwe empacho odi mebi akasa free. Hello. Yeah, good evening. Odi mebi akasa free. Pacho me kasa free obuase. Mami mpacho odi. Me pacho odi ma Pacho me kasa free obuase Sami Abigail. Abi me enti wanwumre. Pacho me say odi for me nim ne da na TV no so na me hwe na me hu no na me start say me follow the teachings no. Na many did the teachings no papa na especially say the way members ni na message ni ba omo koto message no me hu ni say odi fajiba na omo koto no ba me hu ni say word na feed na no ba na omo koto. Thank you. Enti omo the respect emma asem no ni hom na the word ni ba already nyame enye dakro asem kwesi adai ochina to be a papa teaching dear any the way I go for bread mu asem no na ama was here be like esa no ni ejira se di for no because I pray the crowd back no fit na no crowd the waja already yes no fit na no hey asema ye ni abi kai odi time ko de be show me start na wo na wo di to intimidate adimba odi for Benjamin Nyankopon no Nyankopon ko so na papa we amen na one day metu na mo ma na say kwesi ada abiga kwesi ada aha we die em say obi yasem bia no o me die ayo ya da sim me fa cost ni na fi ye bre no aye bia ne sa na fi ye nkwa the other end of the studio but interim no Mira mpacho em say who tie collect no so and December ku ye mu a eba mu sim se ba mu a betumi adom ye mu enchemu kakra so medasi na nsembisa no de nsembisa bia ni mo heda ha adwene ba ko anan ka meka ne de oso ofiri nsawo mu no yes ose enipa no aso mo koto nti omo de ma ye nyame ana aha ya ono ontwam hwe so bi be kotoa ontwam enhwe so bi be kotoa ntenye twa metwam ne mo bi koto Mira na me jense me fie kra me wo fie kra bo me twam kra mpo ame masem ma be omu je gina eye asem no de soma me ni atoro nyame anim nti nipa hu ne se Nyankopon no kre e wo me ho nti omu hu no kre na ma bere omu ho ase amen onza oba na asem okan ono nye honam ne moja ne ma ne kan nipa no omo ti asem no monti bi da nti omu hu no asem se e de ensem ni na okofom de ma wo Nyankopon asem na o se no a sign of humility to the word kire o se Nyankopon wasoma me me mo mitiri mo nkasa onso obi kwase 2019 no me kwa me nkasa ma ko se spirit akwanjire bi me nkai kwase onso obi kai so oba no no obi hu me 2019 ade no ankasa na metise menye but once 2019 was working tampo 2019 kentampo oda so be hu me da korope no ohunu de obehu me no ne de makwa eche no eda so gina nani so onso se radio kura na TV wo hwe me asen ko benso hu me ba bia ena no na ochinchim na ebeto eti nana nipa kro na se bisa se ntine woni me se sa no ko fonde mayi nyame na mo mfa me nyame na no Yesu Kristo se omo se Yesu Kristo ye no ho se nyame bi na Yesu se da bi Onyankopon so obeye ye enyame enyame onyame ni onyame obeye ne ye ne nketwa obefa yesu na nipa hu nani monyam
wata sɛ ɔbɛfa yɛ so de nipa ahu n'anim onyam nti nyankopɔn na ayɛ saa sɛ odiifo agyema nti bi a wosɔfo honhom bi ani ne so a wohu nanim sɛ ɔne ne yɛ pɛ afei ɛnam enwuma a awurade ɛde wo yɛ ne nsi obi hu kuro mpa ɛboro na adwen so enwuma deɛ yɛka sɛ yɛka ho asɛm a wayɛ me nyame ketewa nti na ɔfa me so ma nipa hu no deɛ nka ɔno no yi ne ho deɛ nka nipa bi hu no ɔmma ɛfiri sɛ wɔdi mu dabi wɔtra ɛnsi ɛmma nti ɔbɛfa nipa na ɔde no ayɛ deɛ ɛsɛ ɔno no yɛ nti ɔma ne ha no ɔma ne nyɛ ne dɛ sɛ saa bɔ hyɛ yɛ nso ɔde n'ani obi na da obɛwu no ɔde ma asɛm yi adwuma no onyanka ɔbɛhyira me wamfa anyɛ adwuma so ɔbɛbɔ me din ɛda waso wo wo tv wɔ deɛ ai ɔde yɛ adwuma ɔba ɛnkyɛ na yɛbrɛ yɛ ne yɛde dwumadie ba awie no nim asɛm kakra baako ne biara bɛsɔ so na afei yɛde yɛfa mu nso so let us read that say deɛ meka ne sɛ Israel nyankopɔn na ho nso wasoma me awo ntoatoa so yi mehwɛ makwane a mehwɛ asɔfoɔ na ɔmeyɛ mmɔbɔ ade nti asɛ dɛ mehwɛ kristo nam no ho so yi ne ho adi kyerɛ me kɔmfa so wɔbɛgye nkwa no na mehwɛ asɔfoɔ no a ɔmeyɛ mmɔbɔ ɛna sɛ nnipa bi hwɛ me na ɔhunu sɛ meme nkwagyeɛ ho ɔdena ɔni adanse sɛ ne obi anya nkwa deɛ meme tii no sɛ meme nkwagyeɛ ho ɔdeɛ ne obi anya nkwa nti sɛ me sɛ obi anya nkwa na mesɛ nsuma nkurɔfoɔ nkwa deɛ a ɛyɛ sɛ hunu sɛ nkwagyeɛ ɛna fam so wobɛtumi ayɛ ho adwuma ayɛ deɛ awie ɛgyi nnipa ma ɔmani mmara ɔmo so na ɔmo ntie deɛ ɔde ama me no na ɔmo nyɛ ho adwuma na ɔmo mpere na ɔka kyerɛ Lot ɔsɛ pere na gye wo kra ɔmo mpere sɛ ɔmo bɛgye ɔmo kra yɛkɔ yɛba yi letus enipa wonimu da wobɛwu nso obi fra wo sɛ mɛba wo ebi kɔ a na wobra asa na Nyankopɔn na ɛpɛ sɛ wohyia me na ɔnam me so Kristo mu na ɔma wo kra ahome anhwɛ a wobɛtu ahyɛ da nanso ne brɛ na ayɛ deɛ asa yɛnti da bia megyina Nyankopɔn ne mpɛ ne sɛ memfa ɛnnɛ nhoahoa me ho mehunu sɛ ɛnnɛ yɛ akɔnya bi ɔde ama me ebi a ne kyena deɛ ɔde maa me nnɛ akɔnya no wamfa ma me kyena ɛyɛ saa na ɛda ho firi aseɛ sɛ na no me odifo Isaiah to no a ɛbɛto me sɛ metu mani hwɛ nam sɛ ɔsoma me odifo Isaiah ɔda so te ase deɛ nea me so menya ahotɔsoɔ saa sɛ nea me so menya nwi daabi so mu nyinaa kɔ a ɛyɛ da bi na adeɛ kyi no mo daeɛ a ɔmo ansɔre yɛgya Abraham ɔno ɔman ne ka sɛ Onyankopɔn adamfoni ɔno mpo so ɔfa ne kɔɛ a odifo agyema ne hwan odifo agyema ne hwan nti saa na adekye bi ba a ɔbɛfa me akɔ nti na mentu deɛ mede bɛnya nkwa kyena na ɛnɛ ne nhyɛ da na aberɛ ne aberɛ nyinaa no meyɛ deɛ ɔsoma me no adwuma ɛda me wura Yesu Kristo ase magya nom Nyankopɔn no asomdwe nka obi yɛ nommerɛ yi ɔnya abotrɛ no ɔsɛ berɛ a ɔtie deɛ ɔde ama me no bi asomdwe nka obi a me wura Yesu dine mu amen abusuafoɔ wo a wongye berɛ no afei wohwɛ yɛn nyame ɔnhyira wo yɛnim sɛ ɛne wayɛ nhyira paa mame ɛmfa akɔnyɛ so na afei yɛna production team no ase na ɛtɔ so bio nso so yɛna yɛn elder nso so ase na adeɛ a ɛnɛ Israel Nyankopɔn afa ne diifoɔ so ayɛ no nim sɛ ayɛ nkaeɛ dum wɔ adwene no akyi na nyame adom a sɛdeɛ madi ka aka no maka no bɛtu anamo na nkyerɛkyerɛ te sɛɛ no ɔbɔ mmɔden aso mu yie makyerɛ wo wonya bɛduru Asantema m Kumase ɛgye so ɛkyɛ akurom mesrɛ wo Righteous Junction wonya duru wodeɛ woforo taxi anaasɛ trɔtrɔ bɔ mmɔden bisa akwadaa koraa bɛkyerɛ wo bɔ mmɔden ne tu anamo na ewiase obi nim de nko adeɛ bɛkye so wonim da wokɔda no ɔnsɔre sɛ nkenimdie a nkɛbi ɛbɛbu ne agu asom ɛnɛ ɛyɛ nkwagyeɛ da ma wo ɔkyena ɛni hɔ ma wo mesrɛ wo ɔkyena ɛyɛ okuada Awurade hu mmɔbɔ na sɛ ɔda no ade pa bi kye wa mesrɛ wo
mpanyin so gya deɛ woyɛ nya adagye to anamɔn na ɔte wo kuo mu wakyɛ kora deɛ memene wa wakyɛ kora no ka no wɔhwene deɛ na nkwa yɛ right seated no wampa dada yɛn na adeɛ hiaeɛ no yɛtu anamɔn ntɛm me nua baa me maame me bra papa no masɔfoɔ mu tie me nyɛ ani sɛ wo nanso baabi aduru no aduru aniberɛ mu tu anamɔn ɔte wo kuo mu bɔ anan na bra kumase adwo so ha yɛi adwo so ha yɛi ɛkyɛn kurom obi biara nim ha ɔda roma to anamɔ bra ne wurade bɛyɛ ɔbɛdom wo na afei wobɛde wo ho paa wobɛde wo ho na biribiara nso so akɔ yie de ama wo meka wei de ato so bia wɔ akyirikyiri wopɛ nkyerɛmu ahodoɔ ebia wopɛ sɛ wotumi te nsɛm no yie paa nanso baako mmienu bi nsi sɛ mɔmɔ dubai mɔmɔ ha yi wotumi ahwɛ youtube wobɛtumi ahwɛ tv no 247 wɔ adwuma mu wofie baabi a righteous tv hwɛ numbers a wobɛtumi afrɛ na mpanyinfoɔ wobɛtumi wadi nkɔmmɔ na wɔmaboa wo because baabi aduru no sɛdɛm kan no aso ani berɛ gye number yi na hwɛ ɔso hɔ number no save righteous tv na adeɛ bra no frɛ woba ha na wotu anamɔ no nyinaa no biribi akɔ yie de ama wo number no ɛyɛ 0539 224 999 0539 224 999 jide to so bienu number we so fra bere bi obefre biara mpanyinfo bepeke wo no mu wadi nkomo pa eno so ye 0594 844 1